na se wo be yi a sofo hu se wo be yi na wo ba we yi ato ba bi no aba sa de wo hu o ye sure Asemba badabi kwan ma wo se tumi no Pacho me nana kwan ba no fa so a wo de ma wo Pacho de fe aduane e kwan ben o ye ne sen kire me process no o de fe aduane ma me ta ko di fufuo no ben fie sen ni Bacha che na mo be 17 na wo be 17 ena sisi a wo 20 nti ben fie mi ensani wo Bacha eno aye be yie no papa we o te huhumu bola so Bacha e kire sen kire mu kwan ben so na wo fa ye no Bacha sa o ti bola no e check ni o ko adwuma e sika e check e won Asemba badabi e twin sika e twin sika mo twin sika Bacha nti bola na wo te ano no ne dia Asemba and yes, says Gonyeska. Some bola you be the black. I won't ye be good. So obi ba bola na ye ye ya check it. Ti the or the church lo. Okay, 102.9 FM. Asemba badabi Buena jawa sui buenio wasana babie wabra bemu wasana babie Nasi musu binaka ya minyami beye fi musu yimo Buena jawa sui buenio wabra bemu Okay, 102.9 FM. Asemba badabi Okay, 102.9 FM. Within the when you Okay, 102.9 FM. Asemba badabi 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 Asemoba badabi Okay, 102.9 FM. Asemba badabi Asemba badabi Asemba badabi Asemba badabi Nanya wudi mabesiri Kwa na vifasida mano Kaina mimonidi Nasaina mika Akamasa wea mobro Na uche madumoche diai Sana unyumatia Nasana wakaitia Nasa ubo ni frenia Nabo na buafuo Okay, 102.9 FM. Boni frenia na wa bona boafo. Sanka entisa nka yemubi eden pa. Sanka enye wrade a enka yeni hwesofuo bia wa abrabo ayebo imu. Eye onu awrade ne so ye nsama ye wi aye.
ono na otutu ya namo disi bia ekron enti enese ye kasa eye hwan din na ye mo enese ye kasa hwan yasem na yenka nanka yasem we mobopa o senkanya awurade nyankropon na doma chede a wode che ye ne a ebianka de pa enti ene awurade nyankropon ye dawase ene ye brada adofo ne adehia ye nchiachia ye ho na ye ma ye ho nso akwa aba ye ma ye ho nso afrinhia pa e de ba 102.9 FM Otek FM sunie ene awie adofo ya se de ahia bio na botaye ye de ahia ene se ye ba besom ye ndwumadi a ye de da ne da ye ka de kira adofo ye ka de kira tiefo se ye de sua de afei ye de kira ye ho nso ade enti ena wie yahia yi ye ba besua de na ya kire ye ho nso ade ena de me pesa meka na me de kire wo eni se wiase abrabo ya ye boi minua eye susudi awreho eya susutinisio na wo de ato ne ema wudi awreho dodo de ato ne ema wo te hu nisio no obi ebi to no a na chen wo de no nanso nkakra empaibo awurade nyankropo yi ni frim enti die ne beba se wo de ne de ontumi nyi wo mfrim eye bre eye akokoduru a wo benya eni gidi a wo benya se eyere so pa so se bo kra no a eye den se bo kra no a nkakra awurade odo betwa okay ena wiei adehye yamamo ha bio na yema ye honso afrinhia pa ena ye benada Yumedia ye obeko YouTube ne so ye live ewo so obehwehwe Otek 102.9 FM ewo YouTube ne so hwehwe Otek 102.9 FM ewo YouTube ne so na wo hwehwe na hunu a obehu se show ya ye streaming it live ewo Otek TV ne so obehwe yen wadwenkyire bi a wo no obeto amane ye ndo ye beje na ya kan ne kama wo afidie yi so ama obi biara enso ate wonka afei so ko Facebook ne nso so a ehonso ye stream show ne live enso ewo afidie yi so ena wie yahia yi se wokọ ye Facebook ne so na hu ye ne a eya comment na wa comment awie no ma desrede ne se eya share ma wanuanom enya adesua ene adekire dwumadie ne bi na wonum ntie na wonhwe na wonhunu de ekoso ene kwane a esese wonum faso e de bo wombra na awie adwuma ye de ba besumui kaisha ne nso se ye wo Dawood 360 capsules ene Dawood ointment ya Dawood scientific herbal for ena ede aba se wunya se nuom yenu bi na so ka bom na ononom aditria ebeboa wo ye wo time herbal mixture awiabre mu KNG for ena ede aba onum aduro na tridi yade ho adwuma ena eyo ye wo Naskeba clinic ye no nso ye ultra modern herbal clinic a se wo de wo haw biara daws wo no o de babedan wo no mo a obehwew wo beboa wo ama enepa akoso ama wo ye wo Agbeve Herbal Hospital ya wo no mu akura wo nromu efri tete abeduru sampempenso yi enu nti wo de ha wo de tete wo no fabra Agbeve Herbal coffee organic tiger nut powder atadwi sam no ejetuato se wunya bi na so di ebeboa wo Dr. Fokio wono no oda Fokio Herbal Clinic ya no wono mu free health screening na obeye no ode abeso yasne ena Abe Herbal Clinic ye no nso wokumase ha tano so apatrapa new site onu mu nyina eboa ye ena wiei menema pamfo yahia se ye de asembe ba de bidwumadie no ye de besom akramba fo akwaba ye nya akrawia good umpom te say adom na uswe yankoponi adom te de nyame ase de nyame ase amen ye ya san hia bio sanete na ye ba besom ni akira de ba de atia mi wo ho akra me bo ha den awie nso ya hia sa adesuami adekire no an ye de ba ene ensam wo ho sa bre ya ye ka sei ukọ ye YouTube ne so a ye wo Mr. Otin ya wo no wo Anavon Fashion Center ewo kodie nsongo ya wo kire sakura ye da awurade nyankropon ase ene mpempenso a ene awie yi ode ye ne aba beduru ene
ne ma bedwafo ye nyina ye wa ha ya ye twa ho ahia wo ye live e wo YouTube ne so ye hwe wo akra bia original cha say abidwo ni DJ Margarito Moro market fo no ye se o badwuma e de som asante eni ewiase ina nyankopon hira wo ye wo Abdul Foso Malik Mufti e wa ahoma ne so wo manso adubia wapko filling station ho eno o se Allah ni nhira e na akra bia yesre e de ma woni wapamfo ye wo twumberema enso wa ha eno o kire sakra ya akra bia santie enra mitu kwan na ene mi wogidie wa rechemu se nyankopon ya dum ntimo ho den ye ho den pa se sei enche Ghana ye koto aba o akra ye hiasumdwie pepepe ye na ye de atoaba kira patre oba ha na akua twatwumwa miame ba okame ho ena wie ye hwe wo live e wo Utech TV nenso eso afa ye wo Freeman yo no wo pati number 2 achiase do ena wo kire sakra ya akrobia sante ene ade ba ko esefata se nipa yo ene se wasam no na wo ka no ensese ye ma ehu anase esuro eto ye nso e wo abrabo a ye boimu frisesi ye di hu ene esuro a ahwe yi a ebra ne yentumi mmo emfa nkuduru baabia ya wo King Jonas e wa ahomani so bi ya wo kire sakra ya akrobia sante oba buo krom estate airliner e baba shop we wa ha na ben CS pub no na yenso ya gba da mu ha ya adwumadie no agigum nyankopon hira mo ene mo nepa ene mo nsempa mo nso mode enam dada cash wa mankwa de osena na wontonko so ene mo adwuma pa ne mo adwuma den nyankopon hira mo okay na ena wiei oba de achia me Akra ya wonsam ka sa enra ya beka bi enen so yaba ya be kajagum de ya denam no ni nyina eye nsem a ano ohye sa ena wiei asankase bi asi emma papa bi ne yere wa yade ache na maame no sebe wabubu dem ya awura no oye ne ho hwe a enye yi wankafra ana obi ekokofa sofo maame bi free baabi kama eba ekuro ni mu se maame ne meye na de emfama no sofo maame ne ba ya wo twem wo safie ni mu enu obowura mu enu wo kire se maame bi yare hyedam wo fia nyame na eye ono ankasa ne kunu okasi ne saa ena aye semobo ena sofo maame ba be kire mu a kire se safie ho yedua anka manka na nyini anka na se yedua akukuo hwe kuku a yede ahye fom amanka esi so anyini na so o yetu kukuo na ho sham kachika yekohwe kukuo ni mu a rado ya ka esim edem papa ne kire se eno ye ne baba na wode no aka esim no akra amanwasem ye book rado no ya ka esim no ga ni gina hwa na ne menses yaba emoja for 7 good years ga ni menstruate da yanko yanhwehwe mu mfa ho a se papa de ne yere ene ne mma ena akogina ne sika se ye ka sei asam na te ama oba ne nso abusua wonu mu adwa se de ebesie no ebesi eno ya asam wedi kan asam watoso mienu attention owure bi ya wono te nimfokrom na nimfokrom no wo adujama empotamo asem wesi ho ene se ne ba frim onkafra emoja kura pie firi akwada de wini onkafra abusuafo bia kokuro ne hodi kuro ho se won pa asase ma wonom no onkra won de hia kama mamre kwa so yese won ne kuro ne tif abaya bi a wo ware no ne te ho no sebe wonum su ene won ban a woda na die no enkoyie ena di kuro ni se wo fre nipa a wo som no eye wono ni wura no abona man yese di abanie be ma ne se won ti ase wono atam ba na wafri mu no wakoni Coacoa fum kuko akoye wakwa kora no e ma sese ye ka sei akoye ase wono akwatena sie ye minwa sa owura yi yese woni anuanom mienu ena awo ene ho sam dozo anyanyambia asanteman mu se ekokoba se nipa baako ene ema mienu ewo a eya ede ba ade paapote ena ekire ena wiei ye bewura ho
yɛbɛbɔbɔ nsɛm ho yɛbɛdi nsɛm wachi na yahwɛ sɛnea saa nsɛm no ɛno nso ɛteɛ adehyeɛ yɛmfa wo yaa meba sɛsɛ yɛi ni ankasa meba medehyeɛ honorable agyeman dua ɔno na wɔyɛ assemblyman ɛwɔ adujama wɔyɛ yanam sini ɛwɔ saa mpɔtɛmo hɔ ya saa asɛm a asie ɛwɔ ahafoano south east mpɔtɛmo nimfo krom hɔnom no wadi akyiri honorable awiai akwaba Eja papa. Honorable. Papa no go so no matter for me na asɛm bɛn ɛna asie ɛwɔ nimfo krom. Papa me da se. Me promo nimfo krom ɛno no afansa district da. Ɛhyɛ edjama sia. Pe ka wase de petit community ka so na so petit community. Ɛnu na na hwɛ kra ɛfɔ nimfo krom so. Na de kyɛn sɛ ki ɛne ne kyerɛ sɛ a branch of the fish Adrian working. Your young branch of the part will be free from work. In the state, a pet Russian cook will be dismissed 80 minutes about yes, Feno, I'm married, and now Bema Bako, and I think I on any year. The new yarn say, that branch of the society, it's not about wife and I'm married. On one person in your papa, and then some of the papa crop, ounces of fennel, ama chewa, and so soon Papa make a son that won't be Abaco, Amanakabaco. And then now some make us say a bright care thing to check in. Remember now, and when you so cool, the check at the chef, and to go back say, I've never knew you pass another mamma of Sasset. I could say in moon over every so I said, and I know me a wine, and I'm quite a bit that that's a bit of and when we so come to back, and then it be the car. And now for them, we will get to the 20 now, fine, she said, we will be a share and moon. And now some are not fine, and done a woman. I didn't call you folk when I got I could say a piano, a bra, and so should go bar. Or the fire, my man, Monday, so could say a moon, Papa, and tonight next time. And Jenny can, and I'm not taking a face over. About the Johnny, or so on the near shit, look at police station swap. And this was part of the women and I'm not saying to me, it's been a castle. The shot to the south and says I saw more swap. Papa, I'm need to meet room. As a castle, and also why a banana, bra. In trouble with you, 6 times. Because it goes so, the middle is one of the answer. And ten of the society, and one too many folk from the chain now, we're going to buy in fear. A question was here, I'm there, or yes, she was here to be come on to Nipaso Munko, Papa, make a money picture, we see, we call it because you know, if you are practically killing the swimming and set our car and life is not extra. If we younger continue in a hot or so out, and yet a joke of a possibility before a sensory, and what that car and I can issue, you know. A bass and a German folk will not kind of say, so no one may say, again. I'm quite an amateur to that. Now, say, I've got a cat in the night and it's not for holding to that. So, from the question of the big on the election to say, can and it's not no more than another day. It was so near shade. Now, Papa, show my part. You couldn't be so more. But the air part is there. So, I've got a kind of time state. And maybe a tumor, not to send it we. I couldn't go or so the bunny flew. Otu ni bana mu abelese ni no ama no pese na kana pro crop of far political co HNT esa finance secretary bi se mu a office kuma no di man ko ngo e ko tire beti so bi ni sense ka gro o nya kuma di kwakwa obi ni e ko asem e ba sa na me di nya ma me a ne ma mienu a me seti etimi afọ mu na wo ni bi tan sem am ye e nyambe ma santima mu afi no e ko ba so obi any niada, a big nida, and no opinion of the nida. What so and bra, a bracket pan was with mammy, I think, and a woman will talk of watching to do. And I guess what I say, I'm a sexy. Yes, I'm going. And now I'm through what I'm talking about. I will make. Honorable Nyabotre olai no emunye enti enkoma ye die nyina akra no enimu ayen lai ni munye
baby a wujina no senye wuni adujama wa ho papa da bi me on a good say for the BT in them o kati so da hudu we da mo pe say and the pe say no we say o kati so do nkakra nti na popia se sie ho na popia se no pese se network ni me sa no ho na se DC ko kati so ni bi this is here go kati so do be check about se na family mo free baby amwe ya mo se ko baby foforo question change esienchem senti na network na nshada anya no na chese kwame kofisati eye maame baako eye mma enkwada mienu ya wonum nyina ye mabaawa na kofisati no ene wonum nyina afa afuro awo sa netie Shabata na chetata maame baako ye fumu na emienu anu no mienu nyina awo awo minister omo nyina to baako mu ye fi baako me peye e da ho bone na bante mo waye no na maya no ade a won munim se wa anuafo ana wa ya anuanom ede pa na sa kofisati tumi kan ye ede dada wo because wadi nkan ne baako awo na wasan akɔfa baako bio sa ne wo ka ho ede enko no ode dada wo nom ana wo sika wo afuo kase bi pa papa me da se sende ni ene kasa ka e ba me pa me nyasa bante no obi ni ko ko fo de obi ni ko ko no de dada ma ne dia odi ka ne baako ewe ono ne wuwe no ana ka fa baako e ka na benin no di ka ne wuwe no nya dade di ko bu ka ne se na ko ko nya no o wonya we se ko fo nya na wa na ka che me se nya ba no e ya we se ono ni ko fi se tere e wo ho e gbomo nim se ke mi bre ya ho ana ko fi se ko fa di nya no ene mi na wo kan ho o se abbo ko hu se nya ba ni ko fi se wo ho no a mo ti ho a o mo twenta no o kan ni nya ba na nsi no e ma ni nya ba ne bro ne kan ho se adai kanu tum en kan to da ni ko se twenta o ka cho da dem ni do ni be no enya papa o ni feko na sei honorable me da se me ba se ye ka se ye wo atiefo ni mfokrum no dikura owo ho awiei owo ye nchen ha ewo afidie so akra akwaba enua umpom te say nyankopɔ adaworo ma me ho ye yada wase awiei ene wadaagye a wanya ede ama ye ne atiefo udin de nana sai kwame pachawan oni dikura woni mfokrum ni mfokrum no ewo fahin kyerɛkyerɛ yen ba bia ni mfokrum ni mfokrum no ofiri adudwama na akopotiri krum firi potiri krum na akoni mfokrum okay ɛhɔ ne wo asɛmban pa na wukuro ni mu asie asɛmba ɛwɔ hɔ ane sɛ ne da wan anopa be 6:30 na me sɔle kura na ti sɛ ne suo bi ɛwɔ kuro no tiwana akwansima na mebla bebom te bebom no na me sɔle no ayɛ sɛ won sɔle ntimo me enko no sɔle a ntine hɔ na me fɛ mu sɔle ti bi sɔle na mebla be ka kyerɛ me sɛ ama chiwa ma me aba anti esu aba sɛ ama chiwa aba ewu ntine obepɛ ba bi akura no na bla ama chiwa ni eni mo ho a waye ye aye kurodue na de ama chiwa no bu mi sɛ na de me yo hene bi ono abesi ye nkwase abedi matema buru menua asɛm no kura bia ko pie won suma nkwa hene wo ono wo se wo mu obia na ne ba wu a na de wo ho sɛ me yo hene obepɛ ba bi di akura no ene bla ko ka kyerɛ sɛ obia ne kurom hene ɛwo wafa so kyɛ me de ane wonko emfa ne de hye nko no kurom no nkosie na me ka sa kyerɛ me bla na me bla ko bo mama ne de ko bo mama ne na kwansima ena amachi wa ne maame ne kromofo ni bi ene no nipa bensia eba esa ba ahemfio me ho no me de adwa to ba se wo musre me mama mfa mani nto ga ne ne ya wo yeso na onye na muzeti wana obi busa amze na akra no kwa se so wo ye moja firi ne hwene mu ba na akra wo wusesi musesi an wo wusesi an moja firi ne hwene mu ba ade tiwana na weka zamzina tumikaza achira omuno na maame ndi omusole on se ti maame ndi adwa to ba ya miso mu na mika che ne se
ese ba no me bo me wura ma ne obedi di atamburu ye nua nyina ne nyina kopie me wura anim nti no se wabeka we dia ene mma me frɛ me wura na me mbona mane eno mse woni ye epege mu amwa frɛ no nti omukura pege mu no man ko bia no mkogina da na chidi ena me frɛ no ka che ne se asema me frɛ de tu woni mu no sei na adwaatoa se agusu ba okromofo na kasa de adwaatoa egusu ba no wase woni enya hwe amamre bi o bia no ene o munka no munkosie no amsiyo mate timate no ena ma o frɛ o ma me no ne adwaatoa fo no ba enti bi no matra se de ya tra si ya ye kase ya timu ya se boy na begina chire wo di atem kofiset na begina wo di atem sai ani akwa na mefa na kwa kumefu ma kwa kusie tidambe en me no mugusu aye kan di nim se agro bi no wodi ti no mugusu aye kan asem ni wie ya ye pije ti ya umusole kofi omusi wa mefuro no se wo mo no ba no be kasa ho no wa mefuro no so de kodada da twansuo bi edne konafu ti wana menye na me bona mani onso tu nipa ahemfu ni bi no mu bae oba no muti wo kasa na me sanete dia de wo ye no mama ye muntu nipa no ko hebe bi kura wo kosie fu no na eyi nipa ni bi no mu koye to mu koya na se na fu mu kwa so ne yakohia no mu de ne ba yakohia ko fi set no ne oba no ene boy oba ne mma ene ye hie mu hie mu no mu do mu ba ahemfie wono ba ya ko fi set ne se won de ahemfie o man ne e ma kina wo mu nyina ya ahemfo ona yin ye kura no so che medie ti won de wo ma eni o drive gina chire o kasa ya na tipato onde o twifa so no koye ndi wona me ne ye se da bi o hin na me frɛ no no o ye se da bi boy na ne mo ho a wo ye no mo me mpa no ko police station me bi kura wa ko sie funu no no onkotu onko chire bi o sie funu na onkotu funu no nti ho no emu kokoro na kwache no de ne bai wo ba ya ni fi oni anya asem kitwa tutura sema wo ye ho ne atimdi a wo die die se ehwe de wo ye na se akoye ne mo ho sem ene ye boys na yire no e de pe taxi de nisim e de ko police station OTEC 102.9 ne ko police station what ye be ko ne free commander na commander se ne mo mra na mo report tie ko si ya ni wo ho ye ko to no ye boy friend no ye chire mu nyina chire no ena obi samse na wo ye ndam so akura mo je free ni hwene mu ba de ye ni ma de kura ye no akura so wonwu nche ye na sisi akura na wo de ye ni ma de kura mo de ye akura no timi de me hwene se o mko akotufu no ne de police ni asimo be kan se ye ntimi force boy no nipa ye nyambra se na police ni wo nipa ni gina ho kura woni ho na wo ka we mpo de anka metimi akase bia wo gina na wo ka we dia ti ono so kansa akire boy ne so ankasa wanye no ye din ono mbusa ansa afuom ono kosie no wasenya afuom ho ono kosie bia bubia wo nafuom wanye hwe kura na wonde wonte kura so obi ewu amsesa taona na president ni kasa na tie dia yenko aya amamrenti yenko ne ni nyina ne abusua ni nyina ankohia enko tenase na yenko ye amamre no wasiyo mate afedi ekuduru fia wasemme ade a police ni na aka kyerem se muntime mfo so me ne de obie no obetimi menhunu hwe kuro obie no obetimi aka kyerem se mengonkotufuno no mera timi de mesie na mesie no amsesa tinana no nyina ho fedi e bono ne ye odi agina o twa ya da pa di atemo ho se de wo pe ade police ni aka wo se muntime mfo so na da wo ye ne dai ye bono ena eja o maame ko yi na abaya ne maame esa abaya se wonde wosere no mbusa ne se na omkosi efu no waka ho se won ka ho ne busa se me de mi wura se amamre ne ye menye se wo ye ne dai wose wate nti wonde ye de ne be ka bi ya ye ne nka fi ne ka na ga na ono woni boy ne kosi efu na ba se ono na ne ba no so maame jika bia to no ho so a na sem ono de woni ka prabra kofiset na kwame ye jano no de ono obi ani asem na wo nyina so de twifa so no mukoye na be pumne se de tiwa mo de frɛ me a mo busame na asem na no okay ma yenhwe kofiset edien na na dawo ni ni mienu ntem oh me ni problem de me ba na me oba me wan sisi ya me ba no ne na wo no mo jai o mo jai be 2 years a o mo
tibire mba be hunu ga na mso mewa no eja mene no keka ya na eja yetiwo a mso mene na wo mienu a yetiwo boy no mpo be yale na no ne me wife na wo mienu tumi oba yale ma enu kontimi nsole ubia ni kwa mi na me bo akoma me enu adua na oba no etwa bia ma ne mane de akoma no wadi hwe na akopoma se ne ho to no tibi mene ni problem. Okay. Mene ni hwe oba Kofiset no ene na wo mienu no ono ni mprempren wo ware do ni na jai na woni na jai na very good. O ya we say sa Kofiset one ama Mary awo na ama Mary nua ama chewa nso wakofa no ene kure e de na unim fa sa asem ne ko mi de minim se ase kan hu atesem ena mi so eja yeso wo hene so nchi dedua ena omo so no de mi hu yen se nananom de saade bi sia na bia omu bi edi aba ana nipa na wode saade de ye no wasibia na ade we na bia papa yi de ye me enti me ba be sama no ho no ba ya chi ni dedua na amambre bia o bia se saade no ye yaye obi enti mfa ma ena wo hene so de wo ntimi nsoro nko nipa na waya yi ni se machi wo dedua ena eja nyina de tiwo tie niamon a woni ga ne yeye ena tam die nti ena ma me ka se menye sa kura ne ba no ewo masase ne so no. Okay. Ama chewa no ofri nimfokrum ha yeso munchi ewo kobe o mabusuafo bi nsi obi mu so number 2 nti ho no ena o metena no betena atenkonan eho ni ya ni wo mu amoye na na esi wo mu de pam wo mu fo fire tenkura sa me na me mai ne pam wo mu tenkura wa wo betena nimfokrum ho na Kofiset no ono nso firi nimfokrum ha ono so mfiri wo ono mfiri wo ono wo mu esi wo mu firi bonzo esi wo mu nchi nso firi adankwa ame barakasi adankwa ame ho no mu o mabusuafo bi wo. Okay. Akwada no ehinfa na mo ana kuro ni mufo muko hunu se wakosie no ye ko hunu no boy ni Coacoa ase na boye ene wakodutu wode akura na hye muhunu no wasie ne sai na edura daka edura dibo spray bi kafe edura bi na daka ene omode na wode na to hwe sha akura no de na to adaka no misa na wakodutu fom no wode na wayi wode to aka wode na hye waka Coacoa aboye no agu ne so onko wen tukura mana nko bi no so on baba ho kakra na na Coacoa haba no eni Coacoa na boye na Coacoa na wabo no eni wakangu akura ne so edi asem enanka namo ne ono ama chewa ene ne maami anti asuo eba beka Kofiset na anti ase bedi atemtwi fa so kofa akwala ni funu ekokosie no se omode ba first na me ka se me mpena omode adwa atoba ya iso mu no ye tena se ne amambre se shinap ne ye de kwa koyi apa ye ne bia yakwa no mu edi twi fa so a omo eti yanse se wa mafuru no se de kokora na anti enyina esole ye no nimfokrum ho muni asie ya na ye wa asie ye ho ya yesie nipa ya asie ma asio no kura ba mienu awu ewo no ma mienu awu ama yesie omu okrum ho asie ye ho enti njese bi asie ye ni ho na Kofiset kosie ne de wo nafu sa asie de bi ho osi ansa na wo kosie emu ni woni Coacoa mu no otwa asuo bi ede nimfokrum ho a ipa chewa oba de se kokoba na we de ekusewu kokoba se asieye ewo krom bra bia ye kora emu na ye sa ho akotutu bia fofore ho nya asieye na yesie nipa amamre kwa so no edien na ekire nana ye chiwade nse ye nana no mugidi se asieye ye kuro ye nana no mugidi se asieye ye kuro enti ye kikire asieye sebe ya obia afiri mu afise nim se ye nana no mu adi nkan nyina no ye kuro a wo mo koso enti ye de ono mo ko baby foforo ye yo mafiri atiasefo asa so e de om kokuro a ya kikire e de ama wonom enti na wo mo no ye ya ne yakoye ye de asieye no ne yakosie wo mo e wo honom nze ye bibi kosie a ye nim se bire bi bedu ye besan ene wonom ahia ana ye benya wonom enti ne ye fe ne se asieye enti ye kura ye kikire enti obi ani ho kwan se wono atumi ye senia
ope ana baabia na yesiefu no ne silent no yɛkyekyere kuro de ma wɔn mo a wɔn afiri atiasefo mu na yɛde wɔn kɔsie baabi abire bi yɛn yɛbɛkɔ na yɛne wɔn sa akɔtoa abrabɔ no so ana yɛbɛkɔtoa wɔn enti ne yɛdom kɔsie enti asie ɛyɛ baabi a yɛakyekyere kuro a yɛakyekyere ma wɔn a wɔafiri atiasefo mu na wɔn mo kɔ nsie do no enti no baabi a yɛyi asie no ɛhɔnom ɛna wɔ sɛ biribi asi a esie obi a sɛ mpo kuro kɔto asie na si yɛyi afiri hɔ asa akɔkyekyere asie foforɔ koraa no a yɛwɔ amammerɛ ne amane a yɛyɛ ansa na yɛyi asie no afiri hɔnom de akɔ baabi foforɔ saa ne yɛkɔyɛ baabi asie nso a ɛwɔ amammerɛ ne amane a yɛyɛ ɛde kyekyere kuro no ɛde ma wɔn a wɔfiri mu a yɛde wɔn bɛkɔ enti sɛ asie wɔ hɔ deɛ obiara ni wɔn kwan sɛ otimi kɔsie amu ɛwɔ baabi foforɔ enti wɔyɛ akyiwadeɛ paa okay nana wada ama sɛ obi firim ɛwɔ wasase de so a ɛde amaneɛ amammerɛ bɛyi ɛna moyɔ ansana yamakwanya kutwabea sɛ yɛmo amana nsie nipa ne wɔ hɔ amammerɛ ɛyɛ ne sɛ sɛ obi wu a sɛ wɔyɛ ɔba a yɛgyina wokɔ baa baako hyinaabo baako na sɛde akɔyɛ amammerɛ ne yamakwa no mu akɔsie no sɛ bia yɛtwa boɔ kɛseɛ bi da hɔ a yɛde sɛ bia yɛkyagye agye sika amede ɛwɔ hɔ no okay enti bra nte asuo amache wa ɛne abusua kakra ba hɔ ɛde adeɛ na wo ka kyerɛ wɔ no yɛwɛyɛyi ɛna kofi set de abufuo betwi fa so kɔfa abɔde ne kɔi ana wo ka bibi foforɔ manka bibia sɛ wo mu ba ya me ka sɛ menyi wɔ mo no ɛno a yɛso wɔ kɔfa sika ba wɔ mo sɛ wo mo nyi sika ne mfa mmerɛ me na yɛma kwan kɔsi wɔ mo entitama wo ba ya yɛtena se a yɛka yɛ na ewie no ɛna me ka kyerɛ wo mo sɛ ono mu sa me sɛ na magye na me sɛ yɛn charge amammerɛ deɛ ɛwɔ no wɔ hɔ amammerɛ yi na yɛyɛ no no a me magye sika kɛseɛ bi ansa me ma bɔɔbo kɛseɛ bi a ɛnsɛ sɛ meyɛ ɛne sɛ no na ne yɛ ne wɔ mu ka ɛbɛka bɔɛ ne ɛkɔfa afuru no a wɔde ne kɔɔyɛ no okay ɛdeɛ ne kɔfa anuamɔ ho deɛ ba yɛ ma amache wa ebedidi wo no mpanimfo atam okromo no yɛkɔfa ba ne sɛ onua bɛma bi ɛwɔ hɔ bɛnyɛ nyambranse mbɔma asɛm no kotwa police station ɛma ɛde ne akora no kora akɔkɔ ma no kɔdaa mu ti firi hɔ no sɛ wafa me ɛtan sɛ mema de me de onua kɔ prison tɛn deɛ bi bɛhu bia no wɔdi matam ɛma mmerɛ bi kɔ na me wɔ me sister asase bi a me si me kɔdɔ banche wɔ so bɛn fie gɛyi ba hɔ bɛdidi matam ɛnya asɛm ketewa police kai ɛma da wɔ hyɛ babufuo pa ma me kɔ kyinkyim ne sa gye sika no boy gɛyi ba fie a no ɔba no wɔde blade abɛtwa ne nsa no kakra bi sɛ me de sika kɔtwa na fuom akɔboro na fuom ma asɛm no kora kɔtwa police station tese enya asem ketewa ne ba be ma ba ko nso be wie a me wife ska ema na me ni ho na o frɛ me na o bɔ mama ne se anadwe ni sika ewu ni ko ngon so tonton mo no ne yayi no mo sika egu ni ko nko mo bia be hwie ska no na se wo so wo ko bɔ da no me se ma ne nkasa wo de wonka hwe wonyai na nipa koro o yɛ saa de no ɛyɛ de ya obɛsa ba bi wanka na o nipa koro de obɛsa ba bi ɛna me kan to wankasa ti na nwumre ɛna ade akye na nwumre na me baaye baduru anadwo paa ti baaye no na me so wonde won kasa wonde on pa konku ne sensi ba bi odi si ye na ti nwumre na se ba me no boy na sister ne ba no wo di akɔne aba saa ɛna won so no boy na you no so wa no ye friend club tachu ya mo bi a ɛwo ho ti no wo di akɔne aba saa ti me baaye no me hyefie nko a mempie na me hyɛ hɔ ti enwumre me da hɔ no ma nti ahomache da no ma na me da hɔ me sɛ bibi na me da akyi na yi ne na baako na me ba ya betena mpa no atifisi tim da hɔ sa me sɛ ye bie pro no bɔkɔ ɛde ato da no ho ti me ya anto pro no bie pro no bɔkɔ no de ato am sɔre be gina ɛda na ye pro no curtains na ɛwɔ mempa na nim no be hye akyiri se ti me sɛ wapija na ne ba me wapija na ba ko no de asi dam ho ma yi din na me hwɛ no ti wasa pija ba ko si esi dam ho no ɛba anim no no twe ni mu ase na yi ni si table so no fa akonku no ti ka me kapo na tum sɛ na you know curtains no sɛ me anyi
to be as a make count na cat is no soft no wenti and to me am kon wo furi ye na na adwunu kromfo now we be so sorry eno woni ne tatata no wasi we born say friend felu ena no eye na msi omekura me hu na wie ti dade echi anopa no ne amachi ne boy na begina ma me deny say nye ne ba no ma boy ne begina ho so buruburu nua nya asem ketua ena ekoye case ne be chi akora no akora ono watu ababe banze be ya be 8 years no omuko gina ho say akora no kora wonya 18 years ema ye mogdi azedi asem na lawyer bi bae the lawyer bi bae the lawyer no bae no obengu say akora ne gina say na say akora we die wonya 18 years ena judge ni ja akora no ja akora no ma ye kwani ye ko ye de nya asem ketua omuko chama da papa na eye ni na ye twa wada pa eye sabe wonan na wuntumi mfansi fom yie e wo wukuro nim ana ade ben pa na asie ntia ase amachewa ni kunu kofi sete ende abusua bi ede wo wanim adane fom ade ntia me se de ase me se de misiti no na me manso wa inu aisa no ase me mpe mempe timi bi wo ye made kra na ase na mesere so ho eti no na bi ase wono wode anya nyina so bi a o ye sa ade a ade akofisa tie ye ogidi se bi a eye kra twen bi en wone wo twen pese kire wo se me yire dada amene na wo mienu na wo wa ba be fa no enti kra twen bi wom enti ene me kra ne wo enti bi no be dili e wo sa kwan so uhunu ne sa nana o media me makoma mu de me na me nim ne sa se bia wono na adwene ne sa de a ense ne ka me se me ne twi kura bia nko wonyale ma me me no aduane entwa bi ngoma ni abra me ne o twi kura no ma sa be yi we ni me nyina de se nka me nye me de na me ni ti me bi se me de ba me se oba no woni na jai a ono kura akwa wali kuro foforo so wo e wo yi fense bulaso timi no me na me nwini bibi sa e ma no se ono na adwini sa de a me de na me nwini sa ma no sa asem we ye asie ye wo ho na ye twa nsuo akosie nipa wa asase foforo so e wo kuro na mu baabi e de amamre ne amane ne wo ho a esese ye ya police ni ne ka se we die se muntumi mfo so no entimo mfa nko na monko ya amamre no de amamre ne sese nka ye yodana amamre wo ne se wudi ifuno etwa nsuo kura se bia wudi krofoforo so kura na se wudi ba se wudi twa nsuo a ye wa amamre a ye ya obetimi de etwa nsuo no de abefie ena sane yamwo a wo ye de na se ye twadwan enti no boy na ne yamwo se ne ke ne be kan se bia efuru no kosie ne wo no bia be gini dwa na snap ne yetwa eno ho ne etutura sema wo ye ya wasi police ni no eja no nti woni ye ne hwe no police na ye hefa police station mankra so o kan de pa na kire munyina bra na kofiset ne ka ho bia nam wo ho se ye ko no ye wie ye report man no obusa am se no na nke yenya ne dai nam se oboy ne ba bi akosie funu de ho nya asie ye enti asie ye ya amamre ne yi funu no firi ho boy ne ko yi funu no firi ho eno wase ye ntime mfo so no ye ntime mfo so boy ne se onko yi funu no firi ho police ni ne si wo ntime mfo so no tene no wakato ne tirima ma ye ko ya ono so ko ye no kaka bensema eye tutura sema wan fi obi ya no this year aha ye 102.9 FM utek na enkoma ye die eye krobi efe nimfokrum no ewo ahafo ano south east ya ehye adujama ase na krachi bia ye frɛ no kufset enna ne bawu na ne ba ewu ya no ne yere edi nkan ye didi krom hodi kura temda enti se ye betumi akotwa asase edi amawo se adenti na se obi firi ma chisi ekohu di kura ansa ma oma ne mpanyimfo ma ye baabi ansa na yetumi asie obi wabra ye nim se asie ye wo ho ba de achi ame na ye nko ho street se kuro no wura asase no ewura no enti wo se wo kosere no na wono akire wo baabi na wode hye na to uni tumi se wo ankasa wo kwasie se wo kobo amana akosie wo de hye wabra wo hene ne mpanimfo nim ho hwi kuni ye wo modia enti ye se we de ye kofi set na ankasa afuom eno kura nso na ye ji wade kura no
se fu mi ensie ni power fu se ni nko bia bi wu ya na nka odin ko na fu no agosie ye nya ni sa amamre nkyere sa okay enti we ye ntete ho ya na ye de adesua na wuram aha sa na ye yedwumadi a ye de ye di no ya na ye de adesua na wuram firi se ba amamre ne amane mu di a oba ade chia me wa ben na monko YouTube and Facebook ne so ebra yensa ntwironi agemaidua okokodru adujama wokodru ni mfo krom hono baabia papa no ekope ne ba ne korabe no okokotwitwa emfonyine no na ohwe ekwane a wofa so esi akwada no a eye adaka aduro yi a yede bo kafo yi adaka no de box no de ebie soro ne soro no anu bi na odinkan twa bode hahan ede se amnanim ena ode adaka no esi so ena oka bode haban no eto so ansa na oka enetie no aguso entiafuo nim ni Coacoa emu aboye ne ye baabia ya yetena ye bo Coacoa se wo Coacoa foma tumi tena so ja no anuane nom asa ye kwafuo nim wura emu no a baabia ye ba besoe no dodo na ye kana aboye yasoye ye de ya aboye aha nti sa bia no ena ono ekokokora akwada no emfonyini no ene da so no okọ YouTube ne so okọ Facebook ne so a ena ye busa o se de krachi ya ye muhu ne se eye out of jealousy se obaya woja ni nana abefa na ye ne ye enti ohwese ne ade ya ye na nana we pa wa hamio enti ene one ne betwe sa manso kra manso no ana se sabe nani na nsade odi nani na abọ ne ho asafo hene se obeye saade no ewo ho okay enti emfonyini no ena aposo ede atoso no krache kofiset no a wono edi sani amo ho semui wono nso mfonyini ene da so na hwani mfonyini no a won shata de soro ena ohwe no a wa metwo kakra so pejana de o mintimi hu wa metwo kakra ena ohye jeans nika ena ohye ne fort white ena patio ne nya no ena utwa no okay na asam ne ba ye no Ishmael ekoduru ni mfo krom honom no okokote se kofisati dinkan kokofa antiasuo ne baba kwa ye frɛ no ama Mary ya se ye ne ye ka sei one ama Mary awo baako moma yentie ama Mary ne se eyampa se kofiset no ene na wo baako ya ni nua ba enso ne ama chewe ya emprempren one na wo ya na fa ama Mary mfonyi to so on na ekasa entifa ne to so No. Come on, two. Buy my name in the team. One tray facing you. One now the door saying. Oh, Bema no ba. So I prefer Unia Bacoso and another now. No Quebeno. Two Bacuni. Bacuni, you know, who walk about me, I did not go to me. And then on Pawan, I send out on Peno. Maybe some men I'm in you. Sena udiminiano timisumi hu sano na misumi jaye de e man so wonfa ene no krede one be ma no eni minuano mo buru mo watete me pant e ma asamo ne ko man kran so na misumi kura mi tufi kuro me ya e ko baabi kunsu ko ya galamuse timu wono na mi se fi wo ko ro so timu wono na me no family mu be na madane dia ma wo se na be man na onya adwan mani nia na me ye pa empa so de so e na me ye ma no nti de ntino ntimi fi wachi a ntino ntimi fi wachi a ko fa onua no e ba cho be ma no wo tufu no na adwan nya collect nti se do wa ye unum se e musu na wa bo abusuane de ende me di tun se nti se na obo musu mu abusuane na mo ya fa de ka men ko de anko mu ntwa wo masu
ntwa wo musu be ma no be no mu ntwa mo asu mfi kuro mu ya okay enti Kofiset ne yere ya ye fe na ama Mary one ne wo ye na oni na jai ana tete enti awura ne de efiri ho na wode kofa ono ani nua one na wo baako ose be ma ni tufunu na de ukro mo what is the Kofiset ya tufunu da na me ma ho na umedi hene umeyi edi kru wo pa cho da bi oba what is say ye dey me ba me ti say o ayi wo woman be wi emom kwesi akura no ema durumire bi o no mo sa na wa wa tuja mo na si wo kwesi wo kutu funu se ne ba no wo senye ne ba no o mo ne ya senye ne ba no funu ne ba no ka se ne wa ko yiye no mo so de share ne numu ndi na mo koba ti me sa na mbe ase me wete no o de nipa ka se ne share ne numu no de nam en wo ko no wo ba no o de rinsa no wo ko no wo ba sana mbete no okay enti ama Mary no na je se wa confirm say ni nua ba ni ama chewa Kofiset ni ama Mary a wo baako en wa be fa ama chewa esane na wo mienu na asante ya mamre ni ama ni emu no be matumi ware anuanu mienu meyeye pacho debi ya fukuru meyeye debi tete wono kura na ka we ka egese nka etwa na wo masio eso na ja situmi akodi abansem eni ne esu ehunu ya ma okoye we ade kwa aban mu aban so enso ema adema ne ho che na nti wo aye tutura sem no okay Kofiset no sanfa ne mfonyine ne toso krachi na wo kire se yese ne badi nkan frim ne madodo sai na awuo unima me ba de ba kope no nko na mete se no awuo okotu ne funu no ba kope no awuo okotu ne funu okay ni mfonyine no ene da so yi na antiasuo ya ama Mary ene ama chewa ya Kofiset ene wonu mu mienu nyina awo omu fini yafuru kromo adimadu ane antiasuo nso kasai mu mientie no eza ba kone de weni oya we na me de ma na wade ene one na wona ne ba ne kra wo be so time mu je ye ya obe fa fani na kan ti ama we di ahuntie eja no koi enti achentiti ya mi huni ya na chese wane pani ni wo ho enti ko kan ye no obe bo mi su ka chen se bi mpena wade no so na tanto forma mi di ya ma me ba ko papa ba ko di ye ntimi wade be ma ba ko ma ni ni timi kan ye wo bo me papa e ma me ko kan ye kan ye me ba no su ko jina na chi e ma me ba no so ene me ko me nua yo jan me ton hot torch me ba ne je torch ne hwehwe fom e papa torch ni nyina me de ja me le ma papa adam de no ho anti me ba me ka chen se he we ye santi ni ba e di ni kwa se wu nua ketua eku wo ko je no e ti jai me kan ya me ba ne so mpe e ti wo so dia na ja no akodo sa no akoda e ti ne dua na me da de ni mada me se ni ma akoda mi wo se ni ba wi ena ne ba ke to anu awu ne che ni wada na msumada ti se no atun kwada ni pu we ni mu ti kwada ni suya na msumde mi fi obi ada mo ma me na wo te de bi ti me fi obi a ene wo ma preso anu wo mu hine pono so mo hine pono no na ko fa kwada no na mse mo ma me so awade ya enye me de mu na mo bi e wa na me kama kwada no na so mo ko ma me ho na pe ni ampa wo mo ko ye ma me ho to ko ye no eche mi da hwa me so ma me e bo nyu eni wo ba mo ye kwada bo mi de me mu ya ma ye se de ma da bi ba nkasa ena ja wan die wa be da ye eni o tu ni pu to ni pu mo na de che ye na mi so fia ho na me se wo ni ma kwa odi ma temti fia wo ma che mi yi da wo bi apra ni fa ena ja me de mi so de ye se mi ba be pera ti mi so de ya no wa so de pera ti ya ka no so kwa ko fa ni ba na me na bi ni afiro ko peja ko ra no a we ka je ma mi mi ba ne wu na tu ni chat no ma mi we ka je ma mi ko ya wa na ko so ko na mi ya ko ni wo ya ya wa mi da no to ho e na ko bo be me na ma ni e so me kan che na na te mi na ni ba ko da ya wa so ni no a o ma be bi si na papa ba so ba ko wa e ko mu e na so ko bo na ma ni
to ko ba ba ne nam pe de dia tem se dia dia ko ye na me ma bo fo so akobo ti ba pa ma ni eni e ko ba pa ma ni pa ma e nam te ba pa mo di na te bo wa ma no ko ya tem dia ndo fa ma ba ko di kan ten no na wo do say and rodin toss me no in ten eh wona ta ye no so we ama Mary eni amachiwa ono maame ena ono nso kire se ya no kre se krache no odinkan fa ama Mary ena onene wo kro ena asan befa amachiwa ya onena wo a emukro ewu na wo hwe ekwane amaame abrewa yi enso kire se ne ne nana ne nso kra ewu ye no a eye strange na obi a ne ba ewu ni akosie no na obetumi akotu na nkese de sebe nipa nkasa ahye nanum edi bia bewensa no odi bia nante akotra battery sa nipa we se kase obetumi agumia wono ane bakora akon akuna yaji akinyi ana okay enti asam ne ko aposifu anim ewo mankranso na yebewura ho na yatie de aposifu a ewo mankranso enso eka. Now in the meantime, say ya say abe eba clinic oba tampa abe mami wei eno si wiase ade ba ko esefata se nipa cha ne nso ene se tumi won amamam tumi won nuan hini tumi won abenam enti se wunya bi na wodi didwuma e ma anyu ahoto obi a yade a onte ase yade a wo se yada ne kwankro wodi akini a na nkono baby ebeba bewie eye abe eba clinic sabre oba tampa wabedu abe eba clinic say ye kan mo ne hwan na mo ye den ya kan sa abe eba clinic ya clinic bia ye bia ye nche ya ewo Kumasi Tano so abatrapa new site na ye dwuma ye die no de ehu yi ehye yare a eni eduru ani panyina agitum sa yare de ye wa no awie ya apa eno na onyankopon nam ne basansa den so de amaye na yesa na esa na asetu eno nti abeye ba clinic ye hwa ye ho na mo ye hwa ye ho awrade mu ono ofre ye ba ye no ono ano ye boafo a odi dwuma sonko afa ye moma endunyam eye ne dia na mu edi mpaketu a bi ba ye nchen secretary say yare abroni kure nya na duru efi say ba ye memfa say be mfie mienu ne kakra ne ne edidi ho abra memfa say abosome enwotwini a ye hyemu kras afi de abroni ye de be ye duru enipa ya so yare eye 681 abosome nwotwemu nye wow a obia san na chi ma me kan say me ba no ana me nua na me ma me ana me papa no secretary ne da so wonu se me kan hwa me na me kan hwa me Nyankopon se ena nipa bebre o ma ya asafo o mo a enura kese o mo sa ya ro akese nyina e refer secretary edma abe heba clinic aya sabi akese eni ni mudifo akese agye atum se abe heba clinic de secretary de otuni to ase good ama nipa no every secretary busuom kra ebe yete se me no enti secretary se obi ni mo bi obi atu obi nka wonu na wofie wonu na wadwumam wonni mo no keke wohia no okam wohia no station football asimpo na wohia na ho se na ni aye yellow pa na wohwe ni nipa su no na wosusu na ka je se omra abe he backlank na mum de di kan se bia na de di ka obi ne me tie sa asemu ya ana o tie mia o person na me kasa number says of friend mu na me bebu ba kire ni good wonya chokwa afa wonya bidi afa obi da ho kra de atro ehye kwabra na be kwapi gu buku 0243 345 392 0243 345 392 050 64 60 208
208 050 050 64 64 60 60 208 208 sa numbers email bia wo fra mejo so na meboa na ma kiro ba bia ye kira kwan wo ya wa town so Apatrapa Junction ana se town so plus B asori down junction wa wo free kroma wo tra University of Ibadan junction bi wo ho ho ye fra wa Apatrapa Junction wo free Sunyane ni sade mpotam no so ba wo tra bu akwa kure dis way town so wo be tra station ho ya said the wu kokuru na junction no anso wo nsabo nkum so fra Apatrapa Junction driver bia de meti bia betimi asi wo ni ameka bi o menese sa wo yi seka sa se ne kra no de se ncha ya ya re bia ye friend asi chi ya re di ni panya bebre na brofo de kan diabetes no diabetes na ma wonya kura umia emia ebi de mfie aduasa ebi de mfie aduonu de bi susa kura ye bi mfie nsia mfie nwotwe ade se diabetes kura tu obi a me kan be na to ncha se o de on famra sempo ni na se doctor se opa kwetwa na se na kuma da so ye adwuma nko age a on famra abehe back de so ongu ya sure e se na kuma da so ye adwuma what the never be her back in the crew see the tea biara bi am wo fa ho adi ye ka ye from yarewa hodo a osa typhoid obi to me baba ka kire say osa aptram so bia mfie aduonu mfie edunu mfie nsia mfie nwotwe no bra abe her back in the kono osa no ya ma wado no de kwa achakura ne na awotwe ana na awotwe bi no nti osa nka bi typhoid wonte ne nka bi enti me kan fo obi a wo ye fun ya de ahodo biara fa ba be her back in afa twere yate asofo bi se we bi sa o se twere oh abusumi si ana san aba we se masa afa na san aba abe heba clinic e sa wo twere e for good o twere no otimi nsa mebiem ono ya do to adroso ko si se di ndo ni na be ma we bi e twere no so te se den se wato gem so wato nsum baby pia de siti biara obi se me to me benkum so aye se eje ye bi e be kokra dudu good e be ko afa na me ka hania enku idi ni penya e ma ne mema nyina obu a ba bi wo ho anku ya ye no ye se fibroid e ma so wanku enku ma wo chembe ba wow eti fibroid o be ye hu adura ya ne da so na ye enku o ba be he ba clinic e ma enku e na adronku emema nkwe ene na aduro god ma bebre na abenya wo fa ho de wo enura mfa panin mfa akola ho wa ba abre wakora sa nkwe ne betimi aha abre wa nkwe wo ya akola keto sa nkwe ne betimi aha ene nti se de ti bia wo yamu ya na abro so wanum yafu ya de ache na se nkwa abra de wo no ma ye de behwe hu se yankwe ana nyankwe na se nyankwe a ye be sawo ya de se yankwe so a ye be sawo ya de de etoso biom ye low sperm count na mema no bebre wo mo woni e de ahema na me ya jato no mo numuru ebi bure ye ebi abusuafo pambi ebi abusuafo bobi makuti adendenden na so mema ne bebre a wo mo ba be he back ni ko se tumi da gorosi wo ma ye huru se e fa kase na o ma kwaboa no e mo bi e wo wo ho e wi o ma kwaboa enti sa mo ne se wo ho a eno na do wo hwa ye de ma wa mo ani wu a wakwabo no benya honden ama oni oba hia otimi afa ye funu obema bi wo no oba hia na ne hunsuo ni nyina san aba bema ne hunsuo na ayuro aye kroje enti emfa oba bia ene ne da nsuo ni nyina be san aba na se bema no ohia se ye den ya ma na nuane bidi ya ma ne nduro benom ama ne hunsuo na mu yedu na mwa na wo mu no so ye yi wo mu firi mu a wo se na afa bia aye kama se wan sasa ya de na se nyame boawo na se wodi baako ekokoshe oba bia se no ojinsan wo a oba na oba wo no oye yarofo bo na no so de kwa da na chi na ni achia na no achia osipi akwala na kasa wa ye kasa oba no na afere bebre jai nkwala no to mba no so na o ma ja wo mo hoko ise ne ba na kasa afere aso firi wo na ba ye eni nti se wo ye be ma bia wo susu biribi sabra abe he back link e be boawo wo be manisa eno ma bi how oba me bo ho no mu a ne be me fun na efon de bia be be yi fon ofun a afi de o mani tire so kra bo o ma so so anu atiato
said the city of it and I made it and I made Hado. And to Miss Ross, a baby sour one. Miss Rabbe back and good bra. Yaba mau dear Mube you do. Yaba page a more mount. Yaba here, ready a free moon answer. Yama a more pija. Yama more ya do. I'm a when yaji. Yachira quite view. Now my enormous. So, Pesa, oh, Frey, and now buy a chaya. Your ton of swap trapper. Good. Kumasi could be a year more. And yes, Kumasi, good. Udu apatrapa shall be some babia bay. Ubia betro baby a wo. Udu plus the sorry down where si from Tazi rank will hold it to me a cock. Walk who Tazi driver city be a catches and become a mere bay ho. Udu wa or do beba. Sir Wolfram na sa wo kwa apatrapa nswa. Ya wakwano home somebody back with the quano. If you're near painting the yellow, but somebody back with the fear name. Oba ho no mo ya beboa. Enu nti hwe no wanya say ayasabia doso na se wanhwe ye na se wo yira enu de na enkasa ye me na maye wo ma menye numbers no na yira 0243 345 392 0243 345 392 050 64 60 208 050 64 60 208 me say so we your ba we the be mehia na ye wo ja so wo chima wa ya se yo ya wo chima mboja tu wo chima mboja na ma obo hon kra wo chima bia da kwa de chen mboja na sam me say ya rebi na ye wo doctor catch us with tips na ovaries no mu asia ba bie de ho abrochi mema na so man doctor bi betimi de ne sa kwhye ovaries mu se me ye ho adwuma da abe herbal clinic wo ba ho you won't dry a debema wa good no me free ovaries no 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 abeba begu ma wudi wani ehu ade a na egu ovaries no ma hawo ebi ye moja fi ebi anwa te sa anwa ebi te se ameman ebi te se anyama bebre etimi ha oba no ama yenya o numbers ikura de enya den ise emfa ho ne yade ikura a wabobɔ no yade edi nipa ni nya no omfrɛ wo no no monkomo good enti obefre 0243 345 392 and 0506 460 208 offers our number we are obatampa abe obeje so dia wonti ase no akyerem ade amount yada mo ase awiai ene somo a mo ba besom ade hye ntweme me basisia Sama you obey. Ma pomu din beko here na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidia ye de yenhwehwemu. Ena esuna fidia ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o haw bia ni akiri. Akoma yade. Ese kire yade. Ahohwehye, wo sisi. Wo to asentini atwetwenwo. Ye funu awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemoja mu hwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a, wonti ayare sase. Esuna se wa ahoden. Ena esuna se wa pomuden. Yare bia woni efire. Enti anumadu abra wonim yare no kofa bai. Ene da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Wo ba 21st clinic wo Ahwea. Omone Ahwea Total Filling Station nedi animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domain Market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata bi nso wo BA. Any sehwi. Frey wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true via. Uhuna bebia na ya ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Sam Yekin. Ekuyafu awakwa fuma banu wabre. Afrafu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa dwoma banu wabre. Adrobafu awayi gears ya driver na wabre. Efitafu mesinfo obi asasabro hano. Meka jahwan. Wudware wie na wo de Dawood ointment twia wo behu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka medibi ko twu ho nyina na dwo wontem
Dawood ointment. Our pharmacist herbal and chemical shops. Titu King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, do the one dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yanano, a way who buy every home. And now Mumpa, Omuan Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kashi, and you may move Bia Yato in Ro, at to 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jedi and Kratui, what Yatu say, Hey, Braben, Momian can never sweep you. And also say, Madame for quite sure, no Kunuyani, I did Robert to the Bemwing. And no, Monsieur, Madame Fiwa Joma was in the Kurabania, you cry. And Miss Hassan, when you draw here, was a shame. Doctor, be where just so one nation. Dr. Latte, Lamarck Prostate Center, Naya Sabiano, Dr. Latino, wo prostate in no fucking. Said, yeah, what did I mamma for a communion? Or be a Yinaye, and no, the sub prostate Yadiano, one prostate Yadian, different enlargement, a beer. Sabaman Timinion so, and now what do so 10 times, so do so the Bemuyania, what you do a clan in terms of cra. Waity, Sabema, Uya, and Nadia the Robert to Bemuda. Somebody been to your prostate Yadia, a moon, and that the professor Bema beyond your prostate Yadia, what they back off. Now, so said Dr. Latte, the net count, South prostate Yadian, who sang what they Boduma Kama, or just so, or by fire service. 1 year by hospital in the D anymore. Why you might be doing a copy number 0208 306236 and now 0555 799981. Ataki ene yati dene ni nyanse mua yariye kwankro adanu kodana esemu komu amochim huwa enye mekafo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokita ekukudam eni nintire eni mfidia yedi abegu ho boaye emyehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onodua ene hawo fibroid diabetes anase nem yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wayemre pem bema utadwesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina sa odi wani chirem o nask heba clinic yo ahinema kokoben yene hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Patasa Hara Missani in sea capsules. And no more yadi in a bed, Johnny. Oh, come on, dear. Menkasa, come on, I'm a boy. Come on, no credit. Let me have a cocoa school, Abama. So, we will know the swatch, and I'm there. And now, why to yell? No, I'm saying, oh, I said, come on, Mamma, no talk to be anno. Something about Kubina. But, okay. Don't you spend enough in a good look at so you're watching me, and I've been to you tell me. And I think so. Obey you are not the Munia, as the munition that the Bayern so hey, I don't say, don't watch about an Zahara Miss in sea capsules. And no more yadi in a bed, Johnny. Zahara Nupe, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nikameka shop beer, Freyen was 0246 3483 34. Yaria yo, Yaria ya, Ubenya wa.
ne firi yareɛ ɛno nti ɛna Dr. Fokuo ɔne akrobato akabom sɛ ɔmbɛboa nti sɛbe onipa ne ho hye na oboa no a ɛna yɛ nhyira enti Dr. Fokuo ɛyɛ free screening ɛwɔ Pɛkyi number 1 29th November ɛkɔgye 4th December wo a bɛbɛ biara na wo diabetes no Dr. Fokuo ɛne akrobato akabom afa saa aka no yɛbɛhwɛ free yɛ new sika wo a wo yare foforɔ biara nso no ɛno nso yɛbɛhwɛ wo bosome wobɛtua 200 cedis pɛ yɛbɛhwɛ wo saa ma wadura bosome akɔsi sɛ wo yare no bɛkɔ Dr. Fokuo nyame nhyira wo akrobato nyame nhyira wo sɛ mo adwen saa adwen pa wei ɛde ama yarefo yɛde kaa ɛbɛsi Pacific filling station hɔ wo a bɛbɛ biara no kaa no bɛfa free ɛde waba hospital hɔ a no nso wontua tapu wontua sempoa sɛ biribi kyerɛ w'adwen na apɛ sɛ wonya nhumu biara nso a wobɛtumi afrɛ saa telephone number wei 0242 155-935 bisi so ama bio 0242-155-935 timi ne tumika na bra ɛdɛ na mede akyerɛ Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3-day malaria yi bi ansa se o petam heba Mr. enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu monako junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato fre 0244 417669 kayo time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe edwadie nkrato yi mu agi atomo se eye Ejapoku last baby ya no ye bibidra ne chia me wadwuma mu mami no ye ade o obomode papa mesi na no me ko baby o ye aduro no enipa ba ho nyina edi adanse pen na besiri wa bi kura de mesi asa no wo di wo ho ne wonya asam ketewa wase ne ho jojo e kura na ntime nya hwe nei na samo de ya ka sam kyerɛ mu a mo mfara se hia abaye ba clinic ne minim de otumi ye pa me kura de na se sekresere ne aduro mami wo na aduro papa prostate abusua ne nyina mami ma pressure aduro a pressure na mabio abaye ba clinic nya wa ye soso pa ya dia kese ne die hu ko a na wa ye ho adwuma ba ma wonwo de broni fre ne low sperm count no afa gononi hepatitis diabetes ne typhoid ya die bia de beko abaye ba clinic na ma me ne ba je wo se obahwe no hamodie bia nim na mente da se obi kasa beko ho na amoa me se hwe ya de wo bi so no ba ye tinyefo pa wo fa no ko abaye ba clinic konko no ba fi tikromu hawo bia e ma ne ma nyina je abaye ba clinic atum preko pe o ta no so patrapa jansen ho a wusia na do ani ata patrapa kronum o fa taxi na trotro o so besi abaye ba clinic jansen ho a enkwantare so ho abahu ne signboard no driver bia nim ho mate bia nim ho numbers ne ye 0243 345392 and 0506 460208 Shasoro Nanado Oye number 1 First him Soro Nanado Oda number 1 Wait Shasoro Nanado Oye number 1 One good term deserves another Kukurudu Minianom Ghana for MPP aban kwana se de tumi ma wo mu Ghana enyankoso what the planting for food and jobs aba ama aduane abuso napco one district one factory ama adwuma ba ma mabunu enya bi ye enne constituency bia enya ambulance ye mano da chinti free SHS abusua bia enya mumfaso e wo say ye bohon ban covid-19 yare bone ba ye sensuo so kanea free na nado ye mampani a owotemane abada ye mane maima December 7th abato no si wadwini pi na kwato abama na ekufuado ene MPP mrashe bedani MPP amamu wani behu waso bete for more for nana to do more for you. Okay, yada mwase otwene a monya ede amaye ahaye otek 102.9 FM asemba bada binwedi no ena mwaso dasuguso a mutie na dwumadi ayedie sade mdi kaka ye ne ye live ewo Utek TV ne so oko YouTube ne so a ye live ewo so na ye wo Gabriel Asante ewo so efri Kumase ha eno o kire se na ya Akrobia Asante
yada mo ase da ne da mo nsempa ne mo ne pa mo de besom master set ana ne fashion designer or one career to ase kwan so na onfamu ni agro right William Doe dumanafo ena o kire se akra ya akro bia sante Ghana ade ba ko esefata se yani ko ho eni se nyankopon tumi nta yachi na emom yenwene yeni ankasa yasumdua yenya as oman eho na emwaye Stella cha ohweye wonire behi comfort fashion eno o kire se na sa brantie enti boko de edi ani ensade nneoma no no wo ye ne ho sa no one day one kai hunu se ewiase da se boa 6 feet na amoche twen no obekọ akoto amoche Eric Ampofo eno o kire sakra ya akrobia sante na wiei woni wapamfo nyina ye chiachi amobom abaso ene wadwuma pa ene de monso moyo okay ansa na ye bekọ no na ye ne nana owo nimfo krom nana sai kwame ena ebonkomo akwa babio nana de mibusa ene sesei woni ura eye hwan na asom no akra pacho achempene na se wono ye biemso esa sinti ase ye nyina ne de sumu no nti ase bonus ne de ko bonus enti mobo biemso number 1 and number 2 number 1 mobo biemso number 1 so na biemso number 1 so abodi abre na achempem hene okay asemi ba ye de biemso number 1 hene de onimu wahunu de ekoso emprempren die na waka kirewo se sakra chenne na busua eniamo ho de awon mo ayo no esese ya na mo a mutu de to aso anamo ki yebetua na ka ofre mi a su ne nimsem ye si ye bia ne nimsem ti ko ba se ka kwasi da na ni ki ye tena so ana wonya na ahuhu bi ba ne nche ene de she ne bina musubu frame mi a me bona mane a wose ne memra anu nwi wi a anamotu bi obi ano ebeto aso mo na nanom yada mo ase ene anidi a mo nsomo de ama mada utek ene asembe ba debi akrampofo yeah akrabia edika mayana nanase se wonya brewe ho ene yetiefo nyina na nyanyisha na akra mesama nana kwaku boate nana yani ya hini nana kwaku tumasi wa wo hini zo wure say nana dina boys si ano akra ne yako bumfa yes kwabri bumfa hini o say na abri watia ada ho e che na 1 week ye beko na yakota na chikama nana hyeden nya hwe akra unim ade ba ko a wasem we mu a atwetwe maso kakra ne say ye fan sam no say wakosie efunu wo ni Coacoa mu say wode ni nuanu mienu adana ni nyina atiamra say incest atiamra tia custom and santia state so what you say enti eyeme nwanwa say abusuane ntimnya report sa case na ma police because untimi ni obi ni nua na untimi no maame na ono maame da si echew ono maame da ewo mram yetimi do tum ono nua da yetimi do tum ono maame nua ba da yetimi do tum amambre ntia ana oman mra no so etia eno ne mra on se ye wo mra bi wo ho no Ghana ha no mu a ba bi wo ho no mu a eye amamre ana ba bi wo ho so a eye omamra ana ba bi wo ani akabom ye kabom a ba bi amamra enne amamre sia bia no amamra ne diso so that's you ba bi amamra enne amamre ebe sia mienu sei no na yawe na ye de amamra ne momu no aye djuma na we de etia amamra na ankasa ana esanse etia amamra na nso ankasa etinim the reason why ya wo mo ye hwe hwan tina ho mama mi a wawo ba ema sabi kofset etimi power sum adanya wa wo do ba pani obaketo ma no wonena wo wasa be fa pani no so biem o kan ya no wa tiles tro eti aye nne bi hono ma aye hwe han bi ene nipa bi hwe na krobia kronketo masem kan no edu be bia ne kan ye kan kakra because ye wo bim no mo hono mu a wo mo lifestyle no amete kronketo mu no omo ye atutura ne akaka bensem kanka bi
Ayo ho gangari am. Yes. Tembia no on pese nipa hu wo mo. Tembia on pese mo ji wo mo din. Na di bi on beji bia so enye din papa. Ne mom no aya na eye din bone. O da so me kan obi a wo kakuto bia mu a wa peje na beti mana akonkonmo so wo hurihuri bia no enye din papa na oje din bone nko a. Wo bon di si ko mo bon dia. Coffee set no bia ni mo no. Coffee set no bia hu no. Don ne koye say ye. So what I say? Because enye din pa and oje. Ana kro bia ye dia bi. Edru baby a wiase se o ma yaudie eba wo mu pia e de se bebre ba edru baby mi hu se nana de yaudie ana ema saa de we nyina siye nana aha nana se nana so ema sebi saa kofiset ne ne yire ne hu se o ya nana hwe kobia edru baby na amanyo efense ahinnie sem no edu baby a enipa bebre be pa asem se ye fama nana wei na mimi hu se nana kobo no wantena ho na meboa otena ho na etete o aha eti hu se kura we ye beyi wo hene ana di kro wom ne di kro no free sa kro ofi ho ne mo onti ho oni mrante kwa no eni agro ho oni mo musu oni mo ban no na ye beba ni afana fi bia kumase ana be so omedi hine no I know no problem because said uti komo ana onim na nkekwa no so man wonim onom na ekọ onom na eba ana ye yi wo hene wo omo so a eno so eye different eti aha no eye denya twitwitwi beba krodi be posem ebi posem but enka ge no oponsa wo yi ohene nyina no one kofset nya be di watem no afi na wanya wo omo edi afi wanya wo omo ne se afi de omo ba wanim se na omo mu se wo yo hene a enko omo ba wanim eti omo bu se wo yo hene enti ene omo be sere bibi asase na firi ho se me de siewu eti me be sere ba bi ama makokora no but yeni no yesu be bi e wo yesu no before so no se oni me ye bibia na ada ho ba che wo na ba mo no hana mso nya wo no aha ene se wo so o mani pa ni hu se bi se ponkwa padama ni rwande o modam etia hanna ne sika o ma afi no okotena fie no no okotena se odwene wo se eh die me de ye nana we pa me kona na ho nana enjira nyem se no nana oye ni papa oye ni pase o se adwene no odwene ma ho no sa adwene na no nyaye no o se de bia me kan se yesi o we tutu asem we tutu ani we say asema ye be kan yakọ oba obase no mo ba na ko mo kasero to odi a wa o de sa adwene tu obi trim se ampofie tutu ani oba de tutu ani ko bi tutu ani ne ye ko ya nkasa no se de ba jodi na onyuni ne se ko tutu ani ba se me de ko so nyina nya ka bufu wo nba nyina no akwa na nkasa ana ko onye tutu ani e tu bo se Saji no wo dwima wo se wo nipa boni ni o wonye ohini o ni krom hine kra se ne wo no ene ne ba wo ye no wa fa bodi na anko ni krom but wo no se wonye ohini na ni krom hine se no ene wo mom ene wo besrew baabi akope ne ba krabia eta hano ene wo did highly even more than where you was no e dey amount the due respect eta hanna se kana nanso mu se do wadi matem wayem say nanso me yo hini obi anya me ma maka obi ahyem yafunum na mamra aye na ye mfa nkotwa baabi ma de senya no na ye eno de yade ada ho esese wo ye tie me be so nanana kasa ka na o se obi a wo se menya wo hene tie ene di wo ho eti o ye se wo chi wo ma so kaka e ho na de delayers ne ba he amama ndie they will do but nanana ye se o chi wo ma so kakra ansa ampafo onim sa mamre ni amanie mu ohini bia kobo ohini fofo ansa ni ade akobo be sa wo wadi matem na me kobo bade a chia me so no bade de makọ ebia wo hin panyini bi ho a me di nkin abo ohini na mane me mfa me pe enko ye de ensese me ye akyira bi okobo ohini na mane bi o se oh enipa na wodi matem ne kura ba sai na me ye ma mo wa mane a ohini no kwa no bi ana me kyerese utie
when ye amamre no na kache no aye ya obi wona nemu yes na ya obi wona nemu ati ya wona na wona nemu no aha no me say ya na na wona nemu no say na ya sa ya ni ho a na no wo nyina te fine ana wo so na te fine a ana wo be bo na mane no a I don't think say na amamre no eka enkoso ebe kwaso. But the layers be ba ho anya boy no me ba seconds anya boy ne hu say sa ne ma ni nyina na ekọ no na nya na dwen say obey say but no so ma boy ne kwan aha na boy se so ko so hu say baby adu ne de se dwato akura asemiko na me ko dwato na yitimi ye sa de ne firi ho na enu akire no se me ne na wasem bia matibe na ho na de si ye bia no ye fanche na yentra sumdiem saa ne yetina krom ati boy ne eya ahomaso eya ahantan na police station ho de me maintain police for that same thing no me nko because me minim say empono ye ne etia kra no so obi tata me am talk about am jidum mo lokum be for this they will do me am timi de me ho akose mo lokum because man lokum ya me 3 days abanti obi be kume eti wa do hoko police station say de ne ma bi kon ahwe kwa bedi me hu de won loko me enu that time no ma cancel wa na fi oba normal eti boy so o mu ja no free police station ho no say o mu timi force no ene kroma fo no de ko kroma no de mra share wo musem ene o mu bu boy no ene boy no wu na do eye more passion o ba she kro no na so wa je boy no ana wa ha boy no ati say de me make what tell can say mate boy no wo ja no ko ye no ene o mu bo no ku no a eye mob ko na be ti wo na wo ti wo nyina no a boy na wa wuo no wa ha no ana wa bo no ano ye wa sem bisa but hono mamemu awo jataba ene police commander ya owo mankranso akasa bra yetie fidie isu beba o mechire bra wo frɛ commander no de oka kire no Osman Mohammed hwɛ yen wa Abidjan Cote d'Ivoire Abidjan o se akra ya akrobia sante enawia yi memamo ha na mehwemo Nyankopɔn enhyira mo yawo Dawood Scientific Herbal Hospital se otayachi ewe yedwuma yedie mu na se owo Dawood 360 capsules ewo Ghana ha na eye kwaye mu homa se hwido ene yetwa homa na yede aye Dawood 360 capsules yi na se onnom kodipaduani mu a nokre eye adwuma pa sabre ya ye ka sei obi ni sisi oje ne ho a enye enam ni sisi yade enti kwabna ne bema waye mre fuche ewo mpam wontimi nya hwe ne de ye simam yenu simam bi o hakra da no akwa bi asem o kai me say kan kwato da wo 360 bi na ema juice kadi dodo wose na nakrobia ene ye yi a ene mtumi ni obai omsi say ye fra bibi romance secures romance sing wo tumi ya ene wo fa ne be ma sabe wo de ko oba ne ho a wo duru ano na so wa anya papa enam se ko to Dawood 360 capsules akoi ko to ye say wo se nana manya ade akura nyam 45 minutes na ne yo se na no ne dofu bi a na sa yi bi ko to ne wo ne nchen na wo ne ge ko hia ye wo ye ya figani se mejo so tuma mi kwajo so kai no train na ta se mwajumani so Dawood 360 capsules no atiefo eye pa ate enya gro na make di kopebito na babu awo oba no be ma no ate ase ene wo Dawood ointment nso wo ho asemu ye amekan di osiri ye bia wo experience apostle ne sere kase enti apostle wo na wo experience kase wo be kan wo radio so atre tiefo ne hwe kasi edi agro enti unya Dawood ointment ni nso bia eno de ese fatwi na wo di twi a ebekọ baby biara ye wo nipaduam wadwuma den a wo ye nti ya na wo hawpa obekọ abana honam baby a ya wo ya Dawood ointment ni bi na no nso fatwi enuremi enu na ntibom
baby a tone will be a room. Why? Tobum, na use in a babuao. Oba Utek FM hash shall send body before na Ubinyabi. Fre 0244 88 6437 0244 88 6437 Unya sa nombe ya fraude Dr. Dawood no ankasa bekasa na onchrense mumfanchro. Time heba mixture eno de eye chidi yade na duro no Food and Drugs Authority for ahwehwe mu agye atom. Sese uyi obi a chidi yade achew. Ama wanum nyina to ama honam ye obasabasa. Emo akoma nyina ebo peri. Se wunya time heba mixture. Mede hye memfanya akwadro. Na mmom wonyem dia manumbi o ma akwada nufu enumbi. Time heba mixture no nom a ema wo ho ye den ankasa. Oba KNG heba center wumrum. Abidjan house wa obinya bi. Atonso na ko junction KNG ewa aso heba ko ho. Ba bi eton no bi awura mu akasa me pe time. Herbal mixture. Freyen was 0244 417 669 na yene won kasa. Ya won Nask Herbal Clinic. Ya no eye ultra modern herbal clinic. Na sa clinic we na yede a doctor for Africa na ko India ene China. Onu akosua de enti se ba se wuno mpem won kasem wanya problem bi amdofo menko ba bia Nask Herbal Clinic for wo na ben what ya se wonu nim de eye bibiduro enua hini hamama nu bran ya no mkeka bom de ya adwuma wa stroke yade aka wato ho awo ho aya ode a wo pe bia wunya memie mfa nkosua nkotua wode ahye ho awie no se ma memfa me ba mempia so nkoduru level 6 senya sa story na nam nim se ma sabio mumbam se level so oba wonu nya wo na wakọ obi ho se wo mwa no nipa nse che se mi pia kosua so e de hye wase na oba besia nso akoda ho ba na hem wa I fa kosua yi de awuram wodi wuram wie ya o se che se nananom se memfa mpia so enkoto level 6 te se de no akonfo yi se o konfo a wo HIV se me de me be ma eyi huhum na every so enti men kosa miaye no bra Nask Herbal Clinic na wonom no wo mu wonuru pa wate fa brodo na ha wo se hernia wo se kidney na liver problem wo yade e da so no fa bra na yemfa mfidie nhwehwem na yemfa duro nkan bra hinema kokoben yani wholesale eni die animhwe 0244 120 269 eye ye number Agbeve Herbal Hospital yanso ye nananom nuru a wonum de gya yemfiri tetetetete no eno an yakure mu abedu sampempensui mesrawo fa kaye kwadweso na wo de esi wo kwamo station ho an ne nhwe animu opposite the kwamo station eye Agbeve Herbal Hospital ahai a doctor for ne te yade na se o yade no a wo de ban se wonte ase a wontumi nsa wo mo na te ase obi ani tiga ne ga oyafunu ekura bedam 3D yade wo so waye mre wo mpem oba ma asore ne konkon ho enye papa koko na ebia ye osa ebia prostate mu ha obia wanya na ye osa fabra Agbeve Herbal Hospital ma mo yade dia no nkire so wontumi mu awo bra na wono ne adokotafo ni ntwa ho nsia na ye hwew wate ya number eye 0246 59 5256 Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwi sam no se wunya bidi na asikyire yade anase pressure na wo so a eyi free ho wa watenka ayira yeso omukura wonte hwe ase edua awuo make wunim wo ho bepe atadwi sam ni bi na di na udi ebebo awo atadwi sam udi a eyi fifru ni paduam enti da ne da wo ho den kama ememogya ni di afru sane wate eduane na yo be boost your immune system ne kama pa bra otaka finfia ha na be pebidi e na wo call coffee house bremai o se kwadwo street nso a UGC kwane so e ho nso ye wo ho frayen wo 0247 995 160 na ye no nkasa Dr. Fokrio Herbal Clinic wono nso ne akrobeto na aka bom e be ye free health screening e dia mo manfo e ye 29th November ekosi 4th December eye free totally free so you obi a ye diagnose anase ye hwehwe mukura onim za azikyire yade wo so a o de ba ye nye ohwe ye behwew ye be ma onuro ama diabetes yade na firi mogya mu ena se ye yade different bi ene ye hwehwe mu ni wie ni ehuna 2 million pe na abetua 200 Ghana cedis ye be ma onuro saa bosome ne ye de atu yade na se 200 cedi
na saa days ya ye be ya self free screening 29th November kosi 4th December no ye de kai ebesi Pacific filling station e wo kochi ehon ye de besie ni afa amanfo eba e de akọ Dr. Fokrio Herbal Clinic wo fra yen wo 0242 155 935 na dia wonti ase yen chirim na yem fama wo afa Jackson Institute of Innovation and Leadership Jackson Institute of Innovation and Leadership one money Dr. ya was Educhum Deputy Minister of Education Anna one more ton safre wasi any JHS graduates so one more year 3 days career fair eye nansa and one more years what yama ye money ye mofra one more we wasi any JHS no 26 to 28 November bosom ye mu ya and one more years career fair no and say wo ba woni mpanyimfo behia wawie SS fufuro sei no ade ba ko wo trim adwuma kakra and the JHS obekọ wanim obekọ SSE enioma hodo esese uhunu wo SS ni wo ba abonten kra kakrai enioma hodo esese uhunu empanyimfo be guide wo enioma esese woyo wobetumi kra nso anya links bia na wo ba no wati ase ntibabo apa maame ma aba nimra bi career coach na hu hia wasi graduate no wate mo ba mo fa mo certificate enka hu bi mra mate aduane amu be di snack that day ni be provide ana days ye be provide ama mo ye nyem hwe anopa no nkono we ye free o bibia zikatua bia anim no nkono ne ahya ase premto bre ne dia ba wie ye ebekoso ewo Jackson Institute of Innovation and Leadership premises hono hono wo Rage Kumasi ha Rage de nyame asem na mekan omo ne Rage school no eni dia nim hwe wo de nyame fre 0557 123 409 na hon sembia apeso tie no yamfama okay jataba ohote say nana nyame adome hoye oi ese unimu ayodu di aduane na adie governor gobe unsu di afi sometimes na wajai eja abofo owa de okai sa anyom no eja abofo won kwan yem nanso wata di yem tum okai sa anyom no sani adidi agro databa adim sa anyom no to unim to enye papa biasa obi antuma woda o matibida what anyway mabrewa na tuma miti abrewa kekeke papo eja abofo ediefo mpacho wa unim to no ye no WhatsApp audio bra na me momfa majataba ono onim dia make ho asemi okay what free commander yeah nana my free commander yani ni di hu komo e de to nanim o chese o meeting ase ba onya brecheche mu de mai ni dey superintendent Richard Boahe o chese abeto nanim pen so on na be see action man anan no I do say oh ma matese ya so no so badwuma pa sa commander no o ya ba yi no kwa yo so I do say yet ne kwa asahwen so so ya asahwen so dia wa ba fufure ono nso yeso wo badwuma yeso wo ye badwuma pa o dia kan dia o kan ye kire na o chese nana no mo de beto nanim nana bibi e wo nanim ti wo dan de ma ono no crime officer na odi asem nachi na nana mo call ye se ni si ye crime so mebo na mane na nana mo so mebo na mane nti se mo call ye no na nka mo bonyo so de crime ne kan ye no mo bonyo so a ese nka mo aba ne nchen e de beto nanim se de o kan ye no sebi ye ni nye hu nti ene wa som na hwe man nti se nana no mo de abedan ye ne a ye mo wo mamane na omomra mesi wo no aso supo na aso na omomfa metu nanim se omko ye mo kan entwa na omomfa mra na ntu ba bia eda de ono so de to ye nim se ye mfa ntu nana no anim no emprempre no awade akra what you commander so makoma to me ebeboa wo for your submission makoma to me yempa bi se na nka me wo haw e wo ho aha na dia ba die akra se me pesa wo hwe video ba bi aboy ni kosie ne ba no me pesa wo hwe ni video wa anka entiatie for mo am wo YouTube any Facebook ne so no enkomo ya ye die ba bi a Kofi set ekokosie ne ba no Kofi set ye kana se mi is 48 years
Baby okosie ne ba no na fa video ne to swap na obo nso nhwe bi enti kasa jo akra asamo eda ho ye asefem ya na edru ba bia na ye me ya sese wokọ sebe kro nketuo mu a na ebinum ye gu ye nmu bia ye ne wo manante atena hwa no obi timi di nipa ba ko pe sei ne dwumadie bia wo die enti na omo de akasa etia ye nyina ena ya na ye me ya pa na de ye me ya pa ne se kofiseti ye nyane number na ye mfre no ntina na oso wanu ye bi akwanda fom oso onyusu fon ana say Ishmael ko oso onyusu fon ana me to nkra ya manu ize onu so akwanda ho ma no ye nyese na nanko an ya frɛ no onu so mra go onu so ye woze mi bi sade pa akwa no be hyehyɛ because Ishmael enne kasa no o bo voice bi kyerɛ me oso oni fon on fa ne no ma ba ne fa ma e bi onu amu pese wo ba oba endi akra ya na ya se nipa ba ko etimi ma ye kasa ti asebe ye ne ayetena akrokitu mu enyina asa every sebe dia wo ye menyini so ba betima betena asante no town ha na wa be yesa nyambra sem we yo nia wo ye eho every se ye nimsa amamre ne amane de eye ba ko eno ne ye de kikire man eno na mabkuro etumpon se nipa wotena kuro mu hwe asem a ye ne ainasi ekura nkomo a ye ne nasi di ye ne nsam o kan ye obi a otime bo na asimua otime hwe na asimua say nipa we ehun asem ne ye kan yo wa fa ne mam yenu okọ kan so a wasa aburu na guso na se na obo no fa ne picture ne to so apostle wasa abu na guso sebi o wi ana the video na to so me manyin say aboso me nkono watima wo mam yenu ama wo wa be fa wo mo yenu nyina me san akọ kan ya o sama bo free obi eni ho be kan we ya kire wo ọhụrụ na ekoba ni say no a na ye niam bi a ya na asefem na ye meda se commander no amu say asem ni nyanru nanim kwambi so no yo na nka kire ma adwe kakra efizi nim say oppositive de omo ma asomdwe ena omo so na tai amamre ati ma amamre eya amamre ndira mi busa me ho say sa posi ni na o ka say omo nko no a omo ntimi nya ne hwe omo ntimi hye no ma ne ngotu no na me busa ne ho say ndisi obi kokum obi na wodi ne ko se Coacoa obi ase ana se wura bi mu ekina bi dia obeka se ndie ye nche asew no ne picture nie asew na kufset ebo no wana beto so hwema ami abrewe wa chef sama ami abrewe hwe wo wadi nkan ede ne baba akwa ma wo wadi ketua na ma wo wie ya wo se mehwe panini na ka ketua na nsome makwawe panini no okoka wasa kwa ya wo se babo no free abrewe ya wo da fidie esu yo free wo bona fa no wadi wakobo no bema oba woni bema no ne abu no yi atia maami woni ayi nti wabu no yi atia enti no se posifo na hwe ma asumdwe ba na emra nso ye adwuma ma amamre nyina ye adwuma de a na nka asem ekoduru o manim na nka o mka ne se de a na nka kira adwen efi se obi eni ho kwan se otimi sie funu wo ba bia ope se nyi nko bia kukum obi ogokwa ase ewura ba bia na ono adutu amra na wasie no free na mpo se enye nipa na woso wo mo hye wo hene ni nitumi se wo hye akoa ne to ngotu amu na se court de wo ho mra se edi mfie dukura no a wo hye se ye ngotu na utie asew den kasa ye na ekwanya akwala de kura fa so wu ye no was strange se akoda ade a kire ye na ne ba ni dimirika di su aba ne ho se maame me ba na wu o se edi ankwasi maame ne word excuse my word I'm using the woman's word o se di ankwasi asem na wo ka no ye nkwada me nkwa maame ne ko hwe ya na akwada na wu ampa enti yenso kyese moja firi akora ne mu ba enti hwan ne ku akora no wo sa kofisati ubewu yakosie no watumi akotufu na yi ka se de ase wonum de abe twiatia afa krom se ni pa wo ka so obedi awu de awu to aso afa na supportive ni be asemu abeduru wanim na wo wantimi amase emra na anya adwuma se minim hwekura no asem no be kokoto ana na ntimi mfa asem no emfira posifo achi emfa nkokoto se bia wo betutu ana mo be kowura mu ha be wakohwenti ena wote wana wode wo si da bi ente saa ndimo amunko wuni se ena akoa yaba ena wo sa be di ne mrante sem ne mranto asem ewo kurem na kofiset na wonya be ma bia o na yisam na wo ye na hwa de wo na sanka ya mea ena ka me ne wo hene wo manso ena me petse wo hene ni hunu se me so me de me ho e ka me ko high ambulance pa de me ba ne tum popi
topping and the neba me krom ebe sie no kire na nane say me ye bema me nsi so mu ansa na maham eti me ba na ofiri mu a wa mama saase ensie no me de na kom krom makwako sie no obi krom makwa sie no ma de sie ye ene kana ye bema o na nye Coacoa ase no le se nye Coacoa ase bema o Coacoa ase bema ene Coacoa na ase asa ko sie na saase no so sa ye odikro ya de o sa saase no nya o de a e ye odikro asase e ya tese wuni obi a unye obi a uni ba bi ekosie oba no efiri se wo dwane wo kwa kosie enipa no oba bi a efuru no oba bi sebe ya obewuzi wa hene no onfa ne nya hwe onfa ne ho bibia onfa ne ho onfa na ade bi a nya hwe wonso de won a wo no ana sa ase so e no asa ko wi a won agosie no na we no na ye oye ne sei han ka na fa no tum na fa ko krom mi e ka ba ko to adaka kakaka pa mono tia won fe sika bo ho na me kura nka me de wahene ho ahi kura be da me ba no na ka mamuza me kira wo se me be ma na we de o ma ne so a wa nya ba bia mfa na nko sa kuro nu sa afuom ayi your friend is say wa boye e na gosi de na wonya obi a o me ma sama odi anyina ndimi nko ba bia e kuro mu ha na wo kire ni bibi sa won so wo ho enkatafo kura na obeto land ibi e bia 5,000 Ghana cedis na the receipt na ko kire na hwe o kuro mu asa ase kura wo se ogi akokọ baako ene snap akoto hwe be koto 5,000 die no o asem ka yemfa mi nka wana yenti be film wa kam obi machine me listen to the own ne ye de ma me ene che se wo ye bema na nya ne wote ho ano a wo ye no na eye musuo edina no mfa omo nansi form sa posifo ne ye hu bibi o so ma anya hu bibi o sa anya sa de a na sa nana ma mfa omo nansi form no ma anya bibi de a ene ne krom afiri na kro so obi ade sie wu a asie ni krom obi o obi atimi ko sie mu na fom obi atimi ko sie no ne ba bi ope mi jaare kra metimi abo amena na ba sie no nana ne mu ntimi nka ho hwe efiri se ko fiset ya ye na sa nana no mu ntimi anya ho hwe aposifo ntimi anya ho hwe de a efiri na krokro num se ko ba ne sa de a obi a de sie efiri mu a woni nana no mu ni nsankan bi awu obi ye no mo ntimi anya ho hwe ekọ free station kra ne yesi obi antimi hye no ma ne nkotu di a ene nana ene mo sie ye nagu obi a de sie wu ya me jale kra ne mesie no mafuo mu a ne makwa kosie no ada o ye Nigeria fo ne se dia sa na ekokro mu kofi set se no wonu o ye dikro no ye dikro ne sa kwa apostle aso na apostle se o mu ntimi hye ne hwan no de ebetimi ahye no why ene ebetimi ahye no se wono de onko no onkotu ne ko basa anso de a ene mantem a wudie na adoso okay biso obi akosi obi wafom anu abo na ba pe no atutu fom no de asie no efiri se wachina bi obi na ba bi no ko nsi asie amu ofom ba bi a enya nwanwa efiri se krom ho de obi atimi sie ne de sie wo ba bi a etina na wada roma na wo bo no so na ebe bo on so no bobo wo mu nyina so na we de achi wade a asantima mu akra menti bi wo ba bi a da se obi tumi kosie this ne de ewo ne Coacoa ase ama ya je atumu da nzana madaroma monfa mo nansi fam na mo obibi ye okay fizenya sa ade akuro no asie nagu piao me da se oba ade achia me no na awiai James owo Afrancho Cindy Sport eno se na me nso me hwemo live ewo aha abapa mofo awiai ye beda mo nso mase ene mudwuma amudie Abapa Mall no eye online shop. Mr. Foul phone. Call Google Play Store. Ana iPhone call App Store. Download the Abapa Mall app no. Ewo ho. Na dia wo part no order. Se o order. Yabebwa na ebo ne wo fom. Ye de bebrɛ. Baby a wo bia ye de bebrɛ. Abapa Mall. Ye online shop ni ye very effective. Dia wo part to bia. Yes. Ote. I mean the whole part to be ubenya bi ewo Abapa Mall. Ye wo flexible payment system and so the mount. And as a wo to ade kra na se be wo honso a ye ma wutua ne kakra eso ya na deliver wa ade de amount. Wuni phone na obetumi akọ Play Store ana App Store. Ubetumi nso kra frɛ yen ewo 0555 55 7193. Unya frɛ yen wo sa akoma we so a
abapa mo for ye beje so na ye ne wo akasa afa charistic ventures for Zahara mixture ene Zahara G capsules no nokre aduro na aduro sa wo yi obi enam yade wakoti bi na wakwa enkwa ka Zahara mixture ne Zahara G capsules ensuo ne topa ye ne kabom na memmene nonnom na beboa wo pa ena bema wa ye mre wo mpamu a wuntumi mpawa power mo ba na ninye wuntumi a kope Zahara man capsules wate de entie ma wuntumi no enyi no mfiri ho na de ho ba bi eto no obi a me de hye ram na kope bito na kojo 3 points freye wunti bi ase a wo 0246 348334 ena high sense 2020 Black Friday big sales no ade hye me da bi a me ka kire se nyankopon ya do efia da edi animi eye 27th November ya kosi duada 30th enti Friday Saturday Sunday Monday enya asem ketua wo ade hye nokre high sense for nioma awon mo de aba no ya tete so amamu sei hu kumasi hey ye showroom ewo Coacoa clinic adum ho kumasi adum Coacoa clinic ho ne ye showroom ho amikromfo obo ase nyankopon ya adum efiada new nsuta ye ne Central Mosque ni dia nimhwe showroom ho bowuram na kopede wo part obi ye high sense for de no na ya tete bo ne so emo amowo East Legon monko Mensa Wood Road ye ne Melcom ne dia nimhwe Accra Opera Square La Paz Nyamecha Junction La Paz Road ne so Bachona Rainbow Junction Spinters Road ne so North Industrial Area ye ne Melcom Plus enna edi animhwe kaso ye ne Pink FM di animhwe West Hills Mall enna fe Achimota Mall nyina ye ne oma no high sense ne oma ne bi ho electrical appliance bia wo pato bia no ko obeja bi why or the frame for direction to our showroom and how to get our products 0302 55 0000 offer sa ahoma we ya high sense for evejeso arofo mama minimum komwa etosumie no eno an ye de eyeyi osome nso beso osome beso se ya na kufinti free no me na me ya demand de no mani age yes aduma wura bia osome beso ana na yam hyehye no na me nso ya aduma no ma fili esi a 2020 na kwa wiye no kofi okay nyaduafo abedu and me wo Felicia ewa ha obaba akwaba nana ya eja oho te say nyankopon adom me ho ye na nso we nyankopon adom jeni kru oyo voteria no ntina we kokwe ye say atiefo me wo kokko baako tuntum baako atmanim odi amonko YouTube no so na amonko hwe wo mo a balance pepepe kokko baako tuntum baako awiai monfa kokko ni tuntum monfa nsom ayo Krabi amidasi bebre ni akwanya wo de ma me ena awie sabre de medenchia sronku ebe free nyadua Herbal Center asoye ama adehia Etiotech kasafidie sabre nyadua Herbal Center 4G akonya sei dia na echesa pomodin komotwetwe bre no ena adrusuo no miso nyadua Herbal Center 4 ye de oba de hahama enubna ni nunsin na edidi dwuma sronku ewo yasoye enti se yade hawo yade etete wa de meka kire wo nyina ne se tutumika fa wontuma ebeboye dia no na nyame yeso bema pomodin ni ayaresa ayewo dia nyadua Herbal Center for yakofa ask co herbal capsules ediaba edro ye koko edro enu ntimi pacho se koko pa na hawo ama wani so eye wo hene ana ama wasum ne ominim ekekawo ana mpo se sebi wo ye motima wontimi nja wo na ya ask co herbal capsules bedi wakaginamu yase yakofa ask P herbal capsules edro ye sisi yade edro enu ntise wo sisi pa na ye wo ya me kanfo adroi di amount titru ni bema waye mere won pem ana wo bampa me pacho batenka atekoro no ask P herbal capsules ebedi wakaginamu bebe yetu adro bia yetu yenu ya pete ho drugstore license chemical shop anasa pharmacy open dudu atu ana ye kira kwan ya KNG emrom Abidjan house ye wo ho afia tonsu Monaco junction so ye wo ho Dani herbal Misty herbal blessed require bebe yetu noton e wo Ghana ha de ubowram a ubenya ye nro yi bia tu ye numbers edidi dwuma no 417 669
Mrs. So 0270-417-669. Numbers edidi dwuma no na ye dia to dwa ede amawo no ye hye ye nkomo twetwe na se a ye be frase ye ask co herbal capsules edro ye Coacoa edro isanse de bia me kasa ye hye ye nuane a ye di a starch nko anene abenuane a ye die mu ne senti ma me papa wutie me kama ye se Coacoa de nipa bia Coacoa ha no eno nti na nyedua herbal center for akofa ask co herbal capsules ya be dwa so se Coacoa cheche Coacoa pa na ha wo de apedro yi bi ne nonom na family kuma bi ntu Coacoa na se emfama wo obi Coacoa ntinani obeposa nani san na ni nyina ye se ko wo be hia kwabena ne sabi nkrofo ahahan woni mu nom na enso esan Coacoa nti na ni nyina ye ko wo posa nani saa de bia me kasa ye ni pedue wo hwe ani na ekura eno nti me pacho se Coacoa hawa pe ask co herbal capsules no na family kuma bi entu Coacoa na se emfama wan hye ni ya obeposa wani na sebi wani kania no na baba bedum nyadua herbal center for the friend ask co wunya bi na no ma edimiri kuma bi na etu Coacoa na se edi amaw obi anasum ene ni minim eye ne hene obekwan ni minim wonu na sum adi aba ne pen na nunu na sum wan hye ni ya na di sunsun so boni ba betina ni pedua ne so nunti me kan fo ask co herbal capsules the amount say pebina no pebina bubobi na family kuma bi ntu Coacoa na se emfama wo wasumu ekeka wo minimu ya ohini nyina ebetu ase e de amawo kai se Coacoa ewo mojam nunti hunu se Coacoa be fifiri woni pedua ni a enku ni ade a wodi ayesuo nyina na propre kra besan aba pedro ebetu ase na wo pedro ebetu Coacoa na se e de firi mojam a eye ask co herbal capsules ask co herbal capsules enu ni edu papa aba ana Coacoa dro tatashia edimiri kuma bi tu Coacoa na se free mojam edi amawo ekoba ne sa de free we de ne nyina obose ni nyina prepare gua emmabiem obisi ya na ne yem otim sabi ontimi enja ne nan de bia me kasa ayem timo hoyi etimi di nsunsu asoboni bre ni pedua no obi wo ho nam so be ma ni tia ye ne yasa ne ti bedwa ne se ga obi wo wa nso obehu se enso apa na abeti egu ne so me kan fo ask co herbal capsules edi amawo pebi na no nom na wo yemu a etimu no obetimi agya wo nan kama ana obetimi atwa wo to kama pa eye ask co herbal capsules obi asabi wo kwagya nan bia so a na emoja edi akire ana emoja wo mu no me kan fo ask co herbal capsules edi amawo obi si ni Coacoa sabi etimi be hye ne to eno nti wotena akonwa so wonti bi mfa ne tumi eno ne nyina ntena akonwa so obo so de ne to fa no de asi akonwa ne so Coacoa ne eka wo na wo hu de wonye ask co herbal capsules obi wa mamman pa na ne yemu bomu se kurududu obi da wo betum kromo sa eye ask co herbal capsules pebi nonom pebi bobobi na family kuma bi entutu Coacoa na se enfama nyadua herbal center for the friend ask co herbal capsules ba ye de me pacho ye hu obi a wonum ye duro yi bia wose mi Coacoa ne koye asan aba ebi ensida esanse do oba de hahama nu brane nu nsi ne de ye duro yi enu ntitumi ewom esanse mpanifo si dua eye duro dua ma yaresa ene dua ma pomodene enu nti ask co herbal capsules eye dia benya dua herbal center for dia ba no eye dwuma keke de wonyi ne ni obi a onto aduro yi bida na won mu adane da won mu nom ne de omo de yadanse ebreye enu nti se Coacoa pa na ha wo no eye ask co herbal capsules yasia kofa ask p herbal capsules ediaba ask p herbal capsules sisi ya de aduro ma me papa wutie miawie ka hu se ye ni pedue wo ho sisi ni kuramu dodo na yenwuma ye koso aye ye nyina ne sisi na ekura enu nti entan ho ma yade emaje sisi emoso enu nti ewie wutie mi na wo sisi pa na ye wo ya sisi ni mo hyehyew sisi ni mo wo wa eye ask p herbal capsules enu na bedi wakagiremu enu na me kanfo de ama wo a sisi ya de aka wato dem a wo sisi enu ene bekun sisi enu enku esan nyadua herbal center for the friend ask p herbal capsules enu nkwani sisi ya de do tatashe a wonya bi na sa wo nonom a edimiriku ma bi etutu sisi ya de na se ede free di pedua nim ede ama wo free doctor wa homa true for 0270 417 669 0270 417 669 Bema was why mre e wompem ask
P herbal capsules ebedi wakajinemu bema ne dofo wura dem a otia ne break so na atofom oben ko hia miensa ne nan bema ikoba kwatim keja na wada medofo mekunu me canfo ask P herbal capsules ediamao pebi nonom pebi na ebubobi na me pacho sisie no emiemie mu mfamawo enyijija de boni bia betena sisie nim emfiri ho na emiemie sisie nim mfamawo na wo kompa so anase wo kodem a wotumi ehura gina wo bayi so aye adwuma esanse wo sisi eye wo yanti na wontimi enkoye edem adwuma enkoye nti wo kra wo dofo se wo kɔ adwuma ba na ode ne chie na ode gya wo kwan wode chie na ode gya wo kwan sanse wankasa no momodeng ask P herbal capsules ebedi wakajina mu edunti pebi na nonom sisi a wutie me bowram wo drugstore license chemical shop and as a pharmacy also pe ask P herbal capsules edro aba edi memma kajina mu ebo wo mo amomotimi asori agina edi mpaso agro kama no eye ask P herbal capsules menu aba wutie me ask P emaltimi nom esanse mpamu adwuma no nye mema nko na eye emanso ye bi oba watenka ateko no ohia ask P herbal capsules sanse bema bi wo ho a ana wo ba bi wo ho a bema be kasa me dofo me sira na de me filisa wotena so ma me obetena so obekosoro ba kwa ba osimisi ye me ya da bi yenye ne sa kuntunu ho atwintwan da ye atwintwan ye se ye atwintwan wosisi nye me canfo ask P herbal capsules ediama unya bi na se wononom a utofom a ubetwa wo hu se ya te sate koba ne sa wo dofo na ni beje ask P herbal capsules ba ye account of bom eno ti ma bia wutie mi a wotena se na se duro nwumra wo sori na akoya asem obi a wo ye adwumaden a obesori na ne sisi eye ne ya no eye ask P herbal capsules ask P herbal capsules ebesiesiu ebema ompaso ende wo demu nyina aye kama bema titiru kra no me pacho wunya aspi bi no ma obema begina so kama ebeye dwuma kama ama wo no dofo hye mu enije timi aba abraham ikwe uborem drugstore license chemical shop and as a pharmacy also pe ask P herbal capsules edraba esasisie yade asadi memma kagina mu ewo mpaso no eye ask P herbal capsules Dr. Ahoma Trofono 0270 417 669 0270 417 669 Nyadua Herbal Center for you no papa ya di bedwa so na ya di bedwa so no ene ya bedi ho adanse e di a che tek abusuafo nyina eno ti sabria mikwe Dr. number no 0270 417 669 edati fo nyina se ese me ko pebito bronya breimu no meche XP herbal capsules no meche bi so se e man so nom ai ye ontumi ntina so no otumi nom obetumi anom na oba nso tumi ntina so otumi ntina so se woda ho a na ya tena ho so na nche se ya kobasa eno nso mi hu bi da odi e kire bia mi hu bi da na no be kire ba ko bi enu mi hu bi da me se menti bi da enanso wasan be kire bia mi hu bi da enti sa no te se be ma na ye den oda ho oda ya te se de oba na da na ono oba na tena so ei eni ese nemre nso styles ya ba o styles wo pa ko bia styles de bi o me shada mo akire styles nko a you mati ano wakia ho kana ada mia meche XP herbal capsules ada me meche no obeche no me mo akire styles yo me da wano ase papa yes me bo ambassador for styles cause style we atie for no kra me hu bi do na me mrewa nkwa de ope mrewa de be ya enti ankwanoma yanumunsuo emfa entwepe de beye bie moje de emu afurusane de enkakra yade animia yade beye awiai mekamfo sevia food nso na me de amount say ya aduane se aduane wei se wunya bi na se udi anokre ebeboa wo ebema unipadua ni mu oho beye den wa esichire yade wo so a wako a enko no wo de pesevia food ni bidi se insulin panie kura na wo wa udi sevia food a insulin panie no ubeja wo aduane ya Dr. Sevia de abai eye pa
enti franu sesia ewo 0555 789698 unya fresh ahoma we ya Dr. Xavier Obejeso 0555 789698 nanene nkasa Donima Steel Complex ewo Kumase asafo YF Junction yani GRE office no ena eben yadi roller steel gate any automatic garage door yadi aba ya se winya bia ebeboa pa roller steel gate ni automatic garage door American wants me Donima for na dia aba no the quality materials ena dia ye ya winya bia ufie garage or warehouse ana wo shop no ano se wo de to a ebeboa pa amenepa akoso de amawo ensuo begu so awia bebo so enwe na ache ena empopo de biara da automatic de ne kura de ayenti se de Europe eni America no abia be fa yen ne enkoye free estimate eni measurement na yemfa emawo tropical na doa no eye de carpenter fo agi atumo over 20 years nie eni e de sa na doa we ya badwa so betu bi koton beto ne nkronkom fa kodi udwuma wo de bra ya kache na doa we no o de bade mu a echim kama number ne ye 0244 123325 and 0244 461539 Sabre ya yeka say future life smart food no and also eye ya Bolivia enterprise for ena akofa ede aba say aduane wei ena se wunya bi na so di na wo de ya wokasa wota kan say ya de bi ekowu a wo na bekra wa emekra obi o de biara da ye hia ne se wo beba future life smart food yaduane wo beba ya Bolivia na wa bepe biade so for line alignment ye ne multi home ena edi animhwe eya afre yen wo 0242 878090 Nyaminsa wom heba sentence so abrewa basnade ena edano na wie abrewa samenka na memfa nkyerɛw sese oye sebe yafo wa no wakasa asem ne de ato so se me de me yarefo wonya yarefo wate menka sa asem ne bio ewia cement na homa yade bia wo hu se wo so nkunwo abrewa wo ho maami wanya mfinhye de wotwe ne akire wode ya bibiduro kan na edi ne dwuma se wontumi nwo a brabrewa nkyɛn abrewa bɛmo awo ɛna woya woto nkyɛne a yade bia edi wunya no fabra ne nkyɛn wo se paase bodwehwa anwo nkwanta abrewa number ɛyɛ 0246 450718 police ni na duro ni yin booster ba mixture se duro wei ɛna se wonya bi na so no mo a ɛma we immune system no ebusti kama wa wota kasa yade eta abobo ba heart no we immune system na ye weak ni padua mu yaw pressure liver ni kidney problem menstrual disorder sexual weakness ni nyina no pe imboost eba mixture ni bi na no ba bi eto no bi ano kona kasa me pe police ni na duro ni bi 0246 208496 Lamak Prostate Center enso eya so ya awia yi me kan for the amount say when your problem e wo prostate mu a ba bi a wo beba eye Lamak akache ye wo edweso ye ben fire service station no wo dwonso a wo bre ye de rubber to ba mam ni nyina wo de bra na Dr. Lati obeboa oba se bi nsuo bi gu wen kambani wom oba Lamak akache a obenyu ahoto 0208 306236 and 0555 799 981 unya fresh ahoma we ya Dr. Lati Obejeso atie for sabre me bie ahoma no ede atum enkoma yekodi free eye nana ene yene ne bon komoi ewiase me mpon kura ne e pam me jataba na hwan Grace wona yes ade we nimfuo krom ene yekodi enkomo no efri ye sebe ade yi akrachi yiyi ohu ne se eye aniamo ho nsam anase ebia ebuo ya wonie emfa emanananom se ubetumi afa ema mienu ya onum free yafunu krom na one wo onum ada na obawuo yankosie no yekopa asase na wankaso wakotutu kokom obefraba ewo 0505 225578 afe 0505 224944 ojugu
Nana ko be asante. Oh your first caller, wa ba so mu e. Afia mo be phone mo be lance no. Mo be se afida. Ya tabi. Be ko program yo ja o take FM kwale ja. Obi awon dey fan tonche o take FM kwale station. This is for my message da. You say you me land. We say you so dey go be here no. Oh dey o be be line ya tumu no tie. Ya ka se fa voice note to bra. Won fa voice note to ma. Ojugu. Dabi o fire me ojugu tobo me na mo platform no. Se wa wo de ho ba me wo fire me fire obi. Why when you tia da yam your phone lines ya catch us say for voice note to bra. Afi kan wasem. Okay, we ma me kan wasem. Nana asantia be no. Oyi da me chiri cham se fe no nana keji. Also ono apa ye asokore hene. Abi jara asokore hene. O pa wale ntafo mienu. Dat makara o pa wale ntafo mienu. Ana mo we nti wale ntafo mienu en tiam no ba bia. Okay. Ana de bo le so ye no so no. Ne mo se be se ya info so do mo yi. Omo lo ko kameka en na wo so ba wo ko ko mo bi ni e yiro ho wona wa ti o ni bi to ne jan fi na so ko wa no wa re o jo po dem da o ko sha ko be ma o da o ko sha ko be ma fo ye da o to na so a la hu be ma ya yo dey na we ja no ne ayo me da se hello wa we gina how dey say na aka se free hen okay kwa kuma mintie o kasa den Okay, Mate, Medase, Aviay, and one saw dia or dia barbesum. Hello, we did a say na kase free. Hello. A frau say kase free. I think kase free. I will go at tomorrow. Mamintio, Ike. Yo, I know na manager me sell to I before me dia no. Before me dia no. I tell you say I see baby far away. Idende kwa abafuo kwanya ni de nende wa tade yameko idende kwa we abafuo kwanya ni de nende wa tade yameko ana tunna nesta pia mate medase wate ene wonso de watu amami ya frosa na aka se free hen owusu mamintio kobi ana mishrao ene no bija foni na sema mekaka krawo hene abranche na tem ewuke abranche no wana de nenso atembe dia fi pen ne gra wude 2 months ni ne ko sefu no ohene ne ka kire se wonye na wa ata bi hu manso e do mi nkusie yanso ne mre na bi ko ba di ko kra na ko to ata ti jan wonu bi sabe afra che e wo se na omuso ba muti omi na muti frego na tem yo mi ya no ya kan je ba ko klana adia me ma nka se enye hwe ye ma nka na enye hwe e je ma nka ani ye na na mansunti me da ma se mo ko so na mu di ma koma na mi shira mo e shira won so hello wa wujina how din de say na aka se free hen ya frame of ata me ka se free of ata ma mintie wo yo di abantia no feeling fokrum ye no wa gu nipa nyina ni mo atete me ka mele me ko mele abraso a o fi hwa na okọ yi fokrum ho etu amaye a be ho nyina akwa ye no adu ase ana ma sama to se bi no fa mo program no ho de ba ya aha ene tobo emfa ho de a ene ya afre ye off air ne no nkasa mfa ho nana ma hello facho mamintio awie de boko nana no a oni mo honi awasa o man na yi edin awasa o man na yi edin anyesa o mo be fa no so won mo de wodi okutie ni ba no okutie na sa no o mo nika wa mo ne obonika obi so ebe ye suade okay mate yada se basumeka pia na kro bia sante mamintie we dana ba ko pe
Nana, the DVD is on a for you now. Yango Pondom, best. Go to a best maker center, Bushan Bruno. Eh, that's what American is Nana about Hoya, not Yetieni. Nana is soft kakra. Then say, Ujimin or Henny, and Tinokumunchi Manson, foul pet, and ya de out pet. Some of us see me from where, and that's on Tiasia. Oh, that's something we all for you, Mlabush. What one our woman? I call him two cabin or Mlabush was up a better shoemaker. No fun is on some food with no class, no family. That time crowd oil. Okay, yeah. Original Nigeria. Mammy found you. Mammy found you. Mammy found you. Opa. Accra. Mema piafo meda se atiefo yemfa fredwumadi ensi na wudi the sister foriwa yesumo fashion na awo sister fowa yese asembe ba de bedwumadi eni o take fm afidie onfa ni agro nyankopon enhyirawo na Organic Hills Clinic Limited awiai yada mo ase mo na mo di green food supplement no the whole West Africa mo na mo ye distributors na adehye emfa ho ne yade biara atna wo so ache abedru sabrewe oba obeka kire ye ne a ye wo power kit a ye de be ma sa kit no na se wo gi a eno boawo e ma yade biara wa wo mpese obenyini ho o nzezeze Ghana man panyini wo na anim a se o ye young boy ati ase wo di nuane a anti aging wom ati ase enti monsumu ni dibi na mo honya den eya abrakuma se brema New York Junction ye ne Royal Filling Station no ene di animhwe AB Amansan boafo Story Building na mu an ye wo 0249 208618 and 0209 747 600 your number eno no out of maybe na so na me ko ama Dr. Cash abeto so baby a wutie yem free ye bia da wase so won so say o credit card free ba show ni so bi yankopon hira yi na makra bye bye.